Onua, me mo akwaaba bio de wo baa Emergency Ghana TV so. Na wiase yi mu ne kamafo w'asɛm ɔya ankasa w'asɛm yɛ mmɔbɔ. Ɛna afei nso no, sɛ wokɔ ware ɔbaa no, asɛm bi si a, ɛna wobɛhu sɛ ɔbaa no a wokɔ ware no, ɔyɛ nipa papa ma wo anaasɛ ɔyɛ ni ɔyɛ ɔte sɛn. Sɛ asɛm nsii deɛ a, ɔbaako no nhu ne suban, wonni no yɛ ɔsetie o. Na mmom sɛ asɛm no asi awie no, ɛna wobɛhu sɛ, ee, sɛ ɔbaa na mene no tie ni. Ɛna deɛ da nyinaa mahu ne suban, asɛm a ɛsiiɛ ɛna wahu ne suban. Ɛhɔ na wobɛhu. Ɛna afei nso no, ayɛ a na ɛyi, most at times no, ebinom na wɔkɔ pirikyi pirikyi wɔ kwan ho, mmaa binom a wɔpirikyi pirikyi wɔ kwan ho no, wode wo ma wobɛka sɛ ebi a woahyia wo nyame, nso na wo paa na ɔne woahyia no. Wode ofi sɛ ebi a wɔpirikyi wɔ kwan ho a, ebinom o, mesɛm ka sɛ ebinom, ofi sɛ ebi a wɔpirikyi wɔ kwan ho nti na most at times woware wɔn a ɛyɛ yie. Ɛba saa koraa na ayɛ sɛ w'adwene koraa nka wo sɛ wei mpo dɛ obi sena ase sɛ ɔbɛyɛ a mebɛware no sɛ ɔyɛ good sɛ ɔnyɛ good a ayɛ na ɛnka yɛn sɛ nkonkom sɛ ɔmo asɛm. Na asɛm bi asi hɔ, wei deɛ fight to fight paa, ɔbaa bi ne ne kunu. Nti a meka sɛ sɛ wiase yi mu ɔn, sɛ wo ne kamafoɔ w'asɛm ɛyɛ ankasa ankasa na afei nso no, sɛ wokɔkɔ ware ɔbaa a wonni ne suban, asɛm bi si a ɛna wohu ne suban. Yɛnkɔ nkɔhwɛ video wei mmra na ansa na na ɛbɛsi no, na woahu deɛ a wo yere no wo suban te anaasɛ woahu deɛ a ɔbaa wei ne suban ɛte a ɛyɛ papa yi ɛkɔkɔ ɛkɔkɔware ɛkɔware no. Yɛnkɔhwɛ video no mmra. Tie. Mepakyɛw, mmerɛ a yɛbaa ha sei no, na dan no na ɛyɛ nnan. Na ɛyɛ sɛn? Ɛyɛ four. Na ɛyɛ four. Mhm, sɛ saa na yɛasɛti no wɔ ha. Ɛyɛyɛ no. Ɛyɛ four no yɛkyɛɛ ne sɛn? Mepakyɛw, yɛkyɛɛ ne sɛ. Hwan na ɛfa no Mr. Kwame Amoah? Bɛrima no deɛ baako. Me mɛba wo so nyamekyɛ. Hwan na ɛfa Kwame Amoah? Mepakyɛw na meka sɛ bɛrima no deɛ baako. Bɛrima no deɛ baako. Ɛna wo ɛ? Ɛna me me deɛ baako. Ɛna wo so deɛ baako. Ɛna nkwadaa no. Ɛna mpakyɛw me piesie nso deɛ baako. Ɔmo maa no baako. Piesie deɛ he? Mepakyɛw wɔn na tu. Yan state sɛ piesie. Yɛ kaa sɛ children. So nyamekyɛ court krataa a yɛkɔ yɛɛ yɛ a wowɔ copy. Obiara wɔ copy na ekuta. Yan kasa piesie. Ɔsi nkwadaa deɛ mmienu. Ah, saa, okay. Yɛ kaa sɛ nkwadaa no deɛ mmienu. Ah, okay. Because wowɔ mma mmaa no yɛ sɛ mmaa yɛ sɛ. Mmaa yɛ nketewa mmienu. Ɛna mmarima. Mekae sɛ meka. Mmarima no yɛ three. Meka sɛ mmaa no ntu ne mmarima no nna. Nti yɛma wɔn nkwadaa no two. Dan yɛ four. Yɛma papa yi one, wo one. Nkwadaa no so two. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mmaayewa no bɛda baako mu na boys no so ada baako mu. That was the agreement. Meboa. Mepa kyɛw. Deɛ nti a ɛma me ka saa ne sɛ, papa yi pɔnkye baa sɛ yɛnsi dan no, ne ba bi boaa no ama akwadaa no anyini nti wontumi ne saa nketewa wei nna. Court, court, no, no, no. Mimi nim sɛ saa na wɔyɛ no. No, court, yɛ kenkan kyerɛ wansa na wo sign. Mepakyɛ ɔnyam na me sign. Mepakyɛ ɔnyam na me sign. Sisi adan na yɛ fɔ akosi sɛn. Mepakyɛ deɛ wɔn nie. Ɛdan no, nkwadaa no deɛ, ɛɛ tam a yɛbaa ha sei no, na nka awareɛ no ɛregu. Ɛna saa tam na yɛbɛtoo. Wo dɛ yɛnkɔ yɛn anim. Aha, yɛbɛtoo mmaa baako no. Ɛna wɔkaa sɛ ɔmo ɔmo sɛ ɔmo mpene ma ayɛ dɛ menyaa papa no. Ɛna ɔmo kaa yɛ saa ayɛ dɛ ɛbɔɔ mu. Nti wɔn kaa yɛbɔɔ mu no na me nso Awurade yɛ adom ma nneɛma nkakra kakra metɔn no. Dɛn nneɛma nkakra kakra? Mpakyɛw metɔn mpaboa. Sɛ mo kaa mo bom na ɛkyerɛ sɛ mo san kɔ waree? Yɛkɔ waree. Okay. Tena adan baako mu. Anaa obiara tena ne dɛm? Ah, yɛsan akɔ tena adan baako mu. Okay. Sɛ mo kɔ tena adan baako mu a sɛ na ɛkyerɛ sɛ dan no ayɛ three na ɛda hɔ ayɛ three. Ah, mepakyɛw ah. Na sɛ baako da hɔ kwa. So baako no mo de ma aba panyin no? Mepakyɛw ne ti na na meka sɛ ɔno no no. Dabi ɔdam ɔtim nya ne dea. Ah, okay. Ɔtim nya ne dea. Cause mma no nyinaa deɛ yɛ two. Enti. Cause na dan no yɛ four. Ɛbaa saa ma Awurade yɛ adom ma metumi tu nsu nkakrakra. Na ɛhɔ yɛ hɔ nso deɛ sɛ wotumi yɛ adwuma nkakrakra ɛtumi ma abosea. Na mekɔgyee bi. Na asɛm no nnɛ na kyerɛ sɛ pɛ yi nso ɔdɛfoɔ de prɔto no maa no no yɛkyi hɔnom no ɛne kɔkɔbefoɔ hyɛ so ne nsuo da hɔ eti na wɔn kɔfɛ afidie ɔdɛfoɔ ma wɔn kɔfɛ afidie nti wɔn yiiɛ no wɔn nyaa nɛteɛ wɔ mu nɛteɛ a yɛde si dan. Mia na mekɔfɛ afidie nyɛ ɔdɛfoɔ. Mia na mekɔfa loda. Mesi ma menkasa wie a wobɛka adeɛ. Mama wo hɔ bosea. Mamfa ama wo. Nyɛ 3 days pɛpɛpɛ na mede sika ma wo. Asɛm a asɛm a yɛka no ɛyɛ point point. Me meka me deɛ wie a wobɛka adeɛ. Pakyɛ yɛde mmerɛ na ɛyɛ adwuma nti woka wo point no ntɛm na yɛnkɔ. Nti mepakyɛw ɛbaa saa no ɛna Awurade yɛ adom. Metwaa blog ne adeade na mesan tumi de sii ɛnan. So wotwa blog no, wotwaa blog na papa no nka ho? Mepakyɛw, blog no deɛ wantwa bi. Mede faa paa ɛna ɔmo twaeɛ. Na sɛ wɔ wɔ n'ahoɔden bɛtumi atwa blog no? Metwa Mepakyɛw, paa. saa tam no na ɔyare. Na meyare deda ape adu. Saa Wansuo koraa tam no mehwɛ na no da. na wahonhono no a wɔde me baa ha sɛ meku no na mafa dan no. Eti mamma no Saa mmerɛ no na anso ɔdi bi. danger Ma abobɔ ɔdan no menkasa. ho. Sister, so Adɛn? Sister. Woma menkasa ama menya ɛ. Adɛn nyɛ me na me ne wo kasa. So wɔka wo de ka me na mewɔ asom nti na mewɔ asom mmienu no. Eti Woka me tie. mpakyɛw meyɛɛ na mefaa paa. Ɛma wɔn twaa So that blɔg time no. na wofa paa na wo kunu wɛ? Ɛna meka sɛ na ɔyare no ɔtu akɔtena ne kurom hɔ. Nti yɛsiesie asɛm no wieeɛ no, ɔnni ahoɔden a mɛma no atwa blɔg no bi. So no that time ɔyɛ wo kunu anaa ɔnyɛ wo kunu? Ɔyɛ me kunu sɛdeɛ yɛaka yɛn abom. So waka yɛn abom ɛma wabɛtena wabɛtena wafiri Apeadu no abɛtena wo nkyɛn? Abɛtena efie hɔ. Nti nea woyɛ biara woka kyerɛɛ no anaa? Meka kyerɛɛ no. Na woka kyerɛ no sɛ woreyɛ no wɔ wo din mu anaa ɛyɛ mo mo din mu? Ao, meyɛɛ no nkwadaa no din mu. Nkwadaa bɛn? Mmɔfra no a yɛawo wɔn no, ɛfiri sɛ da a yɛkyɛ adeɛ no, mmɔfra no bi susua. Nti yɛ dɛ a Nyame bɛyɛ adom ama ebi anyini. Ebi anyini no, wontumi ne ne nua no a sɛbi wakɔfo ɔbaa no nna. Ɛna Awurade yɛ adom, mede faa masonfoɔ, wɔn yɛ ɛho adwuma ama nnɛ Nyankopɔn adom, yɛanya dan no nan. aka ho nti dan no ayɛ sɛ ayɛ eight. So mo sɛ moanya dan no nan. Na sɛ wo ne wo ne wo kunu ne wo mma. Moanya wo kunu ka ho. Oh. Oh, question na mi bisa mpa kyɛ o mani nsa wo. Wo kunu ka wo ka sɛ yɛnya nan. Yɛnya nan aka nan no ho. Okay. Ama ayɛ eight. Mm. Ɛna papa yi saa ta me ne wo dadaa baako na me ne wo kaa ne sɛ agya. Ɛsɛ dan no ɔba abɛsi ama yɛa de baabi aduru no ɛɛden. Ma plasta magu dan no mu. Ɛyɛ sɛ aka louvers ɛne sɛ yɛ dan no nso yɛ hɔnom no ɛyɛ site nti nsuo tɔ a susua no twi ba fie. Na me ne wo kaa sɛ yɛmfa nɛte kɔkɔɔ no bi na yɛmfa mfili fie hɔ na yɛmfa masonfoɔ na wɔn nkaste fie hɔ nyinaa kama. Na me ne wo kaeɛ. Wate aseɛ ama me nea me ne wo kaeɛ. Nti yɛyɛeɛ no wotwa abɛ. Wonnya ho ne yɛn nkɔ. Na mepɛɛ me bɛn sɛ yaw di m'akyi na mefaa panyin paa no nso, me nso me deɛ baako wɔ hɔ. Mefaa ɔno nso kaa ho, yɛkɔtotɔɔ louvers no ho nkorɔnema na yɛde bɛyɛɛ da no kama. Pakyɛw yɛtwa bae nti sɛ mode bɛto adeɛ no so na obi ahu a. Nti nanse yɛte hɔ bɔne biara mmae. Me ne wo mienu toɔ yakɔ ayi aba ma no aduane wo di na nyame deɛ bɔne wo di aa da ko no ayi wo so krataa ɛna wo phone da ayi a wo kasa obiaa te na me te sɛ obi afrɛ wo sɛ hallo wo wɔ he ɔse me wɔ fie na efie deɛ wo yɛ dɛn ɔse me didi ɔse na dɛn na wo die ara wo kɔtɔɔ no abɔnten anaa ɔse daabi Ah, na ɛneɛ wonyaa no hene? Na kyerɛ sɛ nipa a wɔfrɛ no koraa no, sɛbi ɔnyɛ ne nua baa bi, ɛna ɛnyɛ n'abusuani bi. Ɔfrɛ no, a kyerɛ sɛ ka wofrɛ obi na abɛsi mu sɛ oh, wei deɛ ɛyɛ wrong number, ɛna ɔne no ayɛ tight, ɔsɔre a ɔfrɛ no. Ɛna bisaa no sɛ, na mpaakyɛw, hwan na afrɛ wei? The first time a woteeɛ no ara na wokan anaasɛ Ae, ɔno na woate? mekan. Afei, Wɔse, Na aduane a woredie no, hwan na de maa wo? Wɔse, Me yere na ɛnoaeɛ. Wɔse, Na wobɔɔ mpaeɛ deɛ? Wobɔ mpaeɛ ansa na woredi? Na mese, Ah! Na adeɛ a na menhunu yi, na na nipa no a ɔkaa saa asɛm no, ɔfiri hene? Wɔse, Ah, asɛm wei a nipa korɔ kaa no, wei yɛ asɛm bɛn? Na mese, Ɛyɛ asɛm. Ɛyɛ asɛm paa. Sane sɛ sɛ ɛyɛ me, ɛna sɛ bɛrima afrɛ me a me ne wo da kɛtɛ so a. Na ɔyɛ ɔbaa? Wɔyɛ ɔbaa na ɔfrɛ no. Na mebisaa me kunu, me kunu sɛ, ae, ɔbɔ guiɛ sɛ nyɛ hwee. Na mekɔpɛɛ abusua ne ɔfa na mede too n'anim sɛ, ɔfa, nneɛma bi rekɔ so na mentena hɔ. Yɛkɔwie akyire na meka sɛ megyaa awale a, yɛbɛka akyerɛ me sɛ mepɛ awaregyaeɛ. Nso na deɛ ɛwɔ mu no, na ɛyɛ ateeteesɛm. Mempɛ saa nneɛma no. Ɛfiri sɛ me mede bi di na ɛnyɛ ne dɛ. na na wɔfa so ate obetu. Ɔbaa no ɔka kyerɛ no ɔka kyerɛ no sɛ, ae phone na ekuta no no. Ɛnyɛ obiara na ɛtɔ maa no, ɛna obi nso frɛ no a obi ntumi nka sɛ yɛ na obi amfrɛ no. Ɛtɔ so mmienu, ɛtɔ so mmienu afei deɛ nnipa no frɛ no a me ne ne na ɛte hɔ. Wɔse, hello, mm, Ɛna me se nipa koro na afrɛ wei kyɛ sɛ wowɔ fa kaeɛ no a ɔka kyerɛ wo no a woantie no nti sɛ mete hɔ no wotumi ne nipa korɔ no nkasa na ayɛ ho na me se mɛyɛ obi mɛyɛ obi ama wahu sɛ me nso meyɛ nipa menyɛ aboa ɛna me nso metɔn nneɛma mekɔ aporɔma ase na mefrɛ papa bi na me se daa mepa akyɛw sɛ mehu sɛ bɛrima no aba fie a mɛfrɛ wo Mɛfrɛ wo, na nneɛma a ɛkɔ so wɔ fie no, mempɛ. Obiara nso adidi no a, ɛnyɛ ne dɛ. Ɛna mefrɛɛ Da. Na mesɛ, hello Da. Mahu sɛ bɛrima no aba a ɔsesa nsuo dwaleɛ. Na me nso mefrɛ na mesɛ, hello Da. Da mepaakyɛ o. Waba fie? Ɔse ae. Ɔse na wo nso wabɛduru fie? Na mesɛ mepaakyɛ ae. Na woyɛ dɛn? Na mesɛ o, ɛnɛ koraa mekɔɔ dwa koraa ɛnyɛ o, ɛnyɛ. Nanso Agya mɛyɛ ne dɛ yɛdɛ nyame no a. Na woyɛ dɛ mese da na woyɛ dɛ wɔse medware nam so ɛnna wodware wie a me na me mmra hɔ anaasɛ wo na wobɛba. Hane kasa. Me. Hey, what is a borɔno bi wɔ ɛyi wofiri asɔkɔre mampɔn na wofa right a wotumi fa hɔ ara kɔsi Kenya ase. Saa borɔno no wonim ne din? Me patrɔ daabi. Nkurɔfoɔ frɛ no bɔɔban, bɔɔban, bɔɔban. But din a ɛda so ne sɛ bɔ wo ho ban. Bɔ wo ho ban. Ɛna Kumasi borɔno yɛtwa no short ayɛ no bɔɔ ban. Bɔ wo ho ban. Na wo kunu ayɛ bi nti wo so wofaa phone ɛfrɛ wo na abɛba hɔ anaasɛ wɔn na ɛbɛba hɔ. Ae sɛ ayi yɛka no sɛ atwa amene bi a osura yɛ ana saa na teɛ. Ɛna meyɛ ɛna mese Afei baabi awareɛ kɔdu no no. Daa mepaakyɛw wobɛba hɔ anaa me na memmra hɔ Sɛ meyɛ obi ama wahu sɛ deɛ obi a ɔno ɔnni wo baabi nni me na me manoa aduane ama na wodie na ɔka kyerɛ wo sɛ wobɔ mpaeɛ deɛ, hwan na ɛnoa maa wo? Ei, na wo yere na anoa aduane na wodie? Ɛɛya o. Ɛna me nso mede saa deɛ no dii no. Afei, wawo mmarima sɛn? Mawo mmarima four. Wawo mmarima four. Ah. Emu deɛ he paa na wowo na wobrɛɛ? Wɔn nyinaa. Wobrɛɛ? Mebrɛɛ paa. So brɛ a wobrɛɛ ne nea phone asɛm na ɛka deɛ he na ɛya? Menim saa. Onyame, nhyira nka Yesu Kristo, Onyankrompɔn Ba a sɛ ɔbɔ adeɛ baako bi maa nipa, awerɛfire. Sɛ awerɛfire nni wiase a, nka, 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 nyɛ nne sɛ wowo baako a na wawo atɔtɔ so saa du, du baako, obi bɛtena sɛ mema wo 13. Telephone koraa ɛbaa da bɛn? Hai! Movie actors mo ntwerɛ na script yɛ fine. Afei. Ɛfiri barima no ano a, hwan na afrɛ wo yi? Nipa ko Nyame tua no ka. Wɔyɛ kwasia mpanyin paa. Nhyia asomasi nku no na wɔmfa wo nan ase. Ɛdeɛ ɔna aka ɛ. Ɛna me se. Bɛrima. Ɛna me se. Ɛna me se atwa amene bi asra yɛ na. Atwa amene. Mehyɛ da paa. Ɛfiri sɛ me ne wo tena yɛ ma a wasesa no wɔ m'akyi. Ɛnyɛ yize. Na me me mmom deɛ. Sɛ me ne obi rekasa deɛ a, ɛneɛ ɛyɛ wo ya. Pastor bi me ne ne da hɔ. Sister, yɛn gya wɔn deɛ na yɛn hwɛ dan n'asɛm na nti ah, wei nti na wosi wɔ gya no. Me ne ne da. Ma, edua na ɛdɔɔso o. Edua na aberante wei bɔ me no. Na sɛ nkɔmɔ a wodi, nkɔmɔ a woyɛ, bɛrima bi ani hɔ ɔde wo ho bɛkyɛw. Emu nkura bɛka mo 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 mo. Ana ɔno no deɛ na ma mepa kyɛw ɔno no deɛ na ɔno nso no ɔne obi di nkɔmɔ ne deɛ ɛnyɛ ya. Sɛ me wammɔ m'akɔnhoma o, wammɔ m'akɔnhoma, me ani sika na mede ano aduane asi hɔ, ɛna wodie. Na ɔbaa tumi afrɛ bisa sɛ, Hello, na mpakyɛ wɔ hene? Na ayi, adɛ, asɛ deɛ wodidie yi? Ah, na hwan na ɛno ama wo? Wɔse, ɛyɛ me yere. Ɔboa, na wobɔ mpaeɛ deɛ, mewɔ dansefoɔ. Wo ne ne mmienu da mpa so, woyɛ dɛn nya danseni? Odidi, megyina ne nkyɛn na wɔdi. Ɛna hwan so wɔ hɔ bio? Ɛna hwan so wɔ hɔ bio? Ɛna hwan so gyina hɔ? Ɛhwan so na hɔ bio? Ɛbaayɛ no na me mepɛ m'asɛm dɛ nti mekɔ pɛɛ na ɔno ankasa no wɔfa mm. na mede too n'anim sɛ wɔfa. So ɔnyɛ danse ɔnyɛ danseni danseni yɛka danseni a yɛ eye witness. Ah, kyerɛ sɛ nka wɔka no na obi oh, gyina hɔ. Ɛno na ɔde bɛtumi akɔ court. Akɔdi akɔdi adanseɛ. Me no mepɛ ne yie wobɛtumi akuku. Na me mpɛ sɛ abusua ɛbɛka sɛ ebi a eh, sister ebi a wonim hwee na woyɛ. Wode yɛnkɔ yɛ no. Eti mepa akyɛw. Ɛno ho saa asɛm wei ho. Mhm. Ɛna m'abusuafoɔ yɛkɔtenaa ase na m'abusuafoɔ se, Aduabɔ no nyɛ baako. Ɛno me ne ne mmienu wɔ ɛdɛm. Ɛna nnoɔma nkɔ yie. Nneɛma bɛn na nkɔ yie? Nkwadaa wa nti na ama meka saa no. Nneɛma nkɔ yie. Kakra kyerɛ me. Ɛna meka kyerɛ. Nkɔ nneɛma bɛn na nkɔ yie? Mekɔɔ ɛɛ madamfo hɔ ɛwɔ kɔkɔben na meyɛ sɛ asomasi me ne me kun ɛyɛ ɛyɛ a nneɛma nkɔ yie nti sɛ nka aduro bi na wɔ sɛ owó deɛ ɛho aduro kora ɛnyɛ na nti no ɛnyɛ den nti mentwa so na mesɛ mate. Kyerɛ sɛ mpa mu nkɔmmɔ na ɛnkɔ yie no. Na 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 wonim sɛ sɛ woyɛ kekeke a bɛrima no wɔyɛ sɛ ɔbɔ ho a ne yam hye na ɔkɔ off. Ɔnyɛ noa. Ne nyina da bia meka kyerɛ no. Ɛnyɛ noa. Wonim sɛ bɛrima yam hye na ɔkɔ off. Nyɛ noa. Ne nyina maka kyerɛ no. Wonim sɛ ɛfiri adwene mu na ɛsiane. Saa na yɛnsi so da. Yɛsi so da o. Ɛnyɛ noa. Ɛnyɛ noa. Okay, yɛnkɔ ɛ. Ɛnkɔ yie, adeɛ no nkɔ yie a, wohu sɛ ɛnkɔ yie. Ɛkɔ yie a, wohu sɛ ɛkɔ yie. Ɛna ɔbaa nso a ɔdɔ okunu no, ɛna ɔhu ne ho biribi a, ɔka kyerɛ no. Yɛkɔka no Ɛna ɔpɛ abɔnten. aduro ɛde yɛ. Na ɛno yɛne obi kɔdi ho nkɔmmɔ. Oh, na sɛ nipa no a mene ne di Ɛnkɔ nkɔmmɔ no, ankɔ yie na ɔde ɛnyɛ awo nim no. na Ɛno sɛ ankɔ nipa yie no na ɔde ɔsɛ awo nim. ɔkyerɛ me aduro. Nipa no ɔkyerɛ me aduro. Na me a mekɛkae no no ɔse sɛ ɛneɛ sɛ nte saa na ase yɛte saa a, edua pan. Ɛna no nso wɔbɔɔyɛ. Ae, nanso wokɔ mekɔɔ mu no ɛte saa. Me a me ne wo da no na menim sɛdeɛ ɛsi teɛ. Nante wo te sɛ ngum. Ɛna me saa pɛ mɛyi. Ɛna ɔsaa pɛ mɛyi sɛdeɛ. Wonte wo te sɛ ngum. You know what? Case bi ba ha. Let me tell you something. Mm. Eh, wives, mm. shine your eyes o. Case bi ba ha. Eh, na me kunu sɔre a, ɛna ogu mmaa so, ɛna ɔfa mmaa, na ɔyɛ sei. Ɔse wei mekɔ mehu na mekɔ ne ho a na me ho adwodwo. Hmm, ba mekɔ asɛmasi ho a meduru hɔ a na mate nka na na hmm. asɔresɔre na me ho gyinagyina ho. Sɛ wo suban. Ɔbaa ne suban na eputi bɛ ɔbaa ne suban na eputi bɛrima no off. Woyɛ deɛ ɔbaa n'akoma adwo a mmerɛ bi memetoa me ne ne tenaeɛ mmerɛ bi na ɔkyerɛ sɛ memetoa mafa w'akyi. Mayɛ bɔne wɔ w'akyi da. Wo hia mu nyinaa, mesoa nneɛma na mekɔ akyi ma. Wayɛ adeɛ. Frɛ aporɔma ase, kɔkɔben, apeadu, obiara nni hɔ a wanim me Obiara sɛ nnim, meyɛ wayɛ brɛfoɔ. adeɛ. Wakata wo kunu adagya so. Wayɛ adeɛ. But ɛno nti na yɛsɛ woyɛ sasoboafoɔ. Wo din ɛnyɛ boafoɔ, ɛboafoɔ o. Woyɛ boafoɔ a, a helpmate. Woayɛ adeɛ wɔ hɔ. Bɛrima yi wokɔ wokɔ yɛ ɔsesa gum sei asanka wontumi nwo num. Ebi sei ara na ade awo num a wonya mmarima yi. Ɛno bi koraa akɔfa adeɛ ɔbɛki so ten times a day a ka wonya saa ahoɔden wei ɛma ntotɔ blocks ɛntotɔ wei ɛmfa nsi dan. Nti ɛno nti na wapam bɛrima no ne ne mma no nyinaa fi fie hɔ. Mempam obiara. Wapam me. Mempam obiara. Sɛdeɛ ɛteɛ ni. Ɔno nso nka sɛ. Maame pakyɛw tie me. Deɛ ɛsi tie ni. Ɔbɔɔ me dua no, na mpanimfoɔ tenaa ase na wɔkaa sɛ, Barima a wabɔ wo dua, barima a wo ne no te a wabɔ wo dua deɛ, wo nso wode ne nsa akɔma no. Ɔnom ne nsa da ansa na aware no. Ah. Ɛna watumi ne no awo. Wɔn kora no ɔnom bi. Ɔno nso nom bi. Ɔnom bi. Yeyeyeyeye. Meme nom bi. Yɛn nyinaa yɛ abo. Meme nom bi. Wowɔ akora wo sei. Ɔwɔ akora. Wokɔgye nsa ayi ayi. Meme nom bi. Ayi. Te hɔ asɛm a na wɔ menya ni o. Papa yi hɔ. Ɛna me nom bi na meda so nom. Mese na wo nom bi. Mese na wo nom bi. Sɛ na me nom na papa panimu bi na ɔde ayi ɔyaw ɔyɛ a na ɔde afra ɛɛ yɛka sɛ apɛtɛkyi. Na sɛ yɛse sɛ ɔba a ekuro wɔ wo yam no, wonom a ekum kuro. Efiri hɔ nsa nka ma no da. Sɛ wɔn a wɔkɔ wɔ aburokyire na wɔn anom saa deɛ no bi, wɔn kuro no awu. Yɛn mo deɛ yɛn no, yɛyɛ abibifoɔ. Sɛbi aburokyire hɔ no, Meka Ghana, ebia Ghana, Ghanafoɔ na wɔkɔ Ana wɔ. meka sɛ ebia na deɛ ɛyi na Ɛyɛ aduro ayi no na ebi yɛnkɔ ni yɛn hɔ. anim na yɛnhwɛ na wo sisi nnipa bebree wo nko ara kasa Eti bebree ɛyɛ saa. a na meka kyerɛ me ba no, me ba no ante aseɛ. Na mekɔ sɔ ɛyi ɛyi no ɛyi no a yɛkyim no no na mesɛ ɔdɛfoɔ bie pono no bie pono no na mefa apa nneɛma bɛsu ɛnyɛ saa obi bɛhu a ɔbɛka sɛ bi a yɛapam no afiri fie anaasɛ mempɛ saa bie pono no mekyim ne sɛ yɛa ɛna ɛyi no ɛbui ɛkaa me nsɛm ɛba wei wɔ ɛna ɛna ɛsɛ wɔnsusu ankyim apono ɛyi no ankasa no ɛyɛ obi deɛ a wɔayusu a na ne ho ayɛ dendenden ago Eti yɛ a na wɔn bɛka sɛ ebia ma ebia kɔpɛ kapentani na last time bi a mekaa ayi mu no kapentani na ɛde dadeɛ bi ɛbɛhyɛɛ ho sei na ɔsekyere ne sei ɛna ebieɛ nti safoa no na ɛsɛeɛ ɛna ɛdɛ mekɔtɔ bɛhyɛ mu wei deɛ no ama wo nua wei mete hɔ wo nua dɛn ne nua ketewa yi hwan nua? Wei ne nua ketewa. Na nya wo ba ne wɔn. Oh, sɛnea ɔna di n'akyi. Jesus Christ, wontumi nkasa wo ba wei. Wontumi address nsa wo ba wei. Ɛma ma me nkasa nwie. Ei, ma me nkasa nwie. Wɔfa edua, ayi na ayi ne kwan ka me de ba. Sɛ adeɛ na ɔma yɛ na ɛyɛ me ɛyɛ me kra ya nkasa. Me sɛ me kasa sɛ nyɛ me kra ya na ɛtoro. Fi sɛ nyɛ maame nyinaa na ɔbɔ bra. Hu yɛn mma mmɔbɔ sɛ yɛde yɛ biribi ama yɛn mma. Aha, wo woyɛ biribi ma ɔma woahu wɔn mmɔbɔ. Aha. Wɔn na wɔahu wo ho mmɔbɔ. Me na mahu mmɔ na me maame ne me papa yɛayɛ biribi ama me. Wɔayɛ biribi ama me ma. Nna bubloga. Ɛna mmaa bi wɔ hɔ nso wɔn nyɛ sika a yɛde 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 yɛ ahodeɛ ɛde yɛ nneɛma a ɛnsɛ mfata. Na me deɛ medwene sɛ Te sɛ metie yi. sɛ bio. Te sɛ metie yi. Ah daabi, Menyɛ wo deɛ sika. wabɔ bra. Mete menyɛ sika mede. Ah wabɔ bra ma. Ɔbaa bi Na wɔ wo hɔ wo wɔnya ne me. sika obi tumi kɔgye bosea wɔde yɛ ntaade tɔ ne mpaboa tɔ Te nko sɛ deɛ ara. metie yi. Na me m'adwoa atema a mete wei mamfa anyɛ ataadeɛ mamfa anyɛ mpaboa ɛho mo mmɔbɔ sɛ mo se wɔ asase mefa nyɛ ma mo na daakye menni hɔ a moanya baabi moanya asomdwoeɛ de mo ti ato baabi na sɛ wɔkɔla me se menam ɔde amanfoɔ ka fa saa nkɔla wei ho no ɛno koraa ɛnsua Ɛnyɛ wo mma ne wɔn. sɛ wo maame Ɛna watam no kɔ Israel fam sɛ wapam wo afi hwɛ abira mempam wo hɔ menyi wo nneɛma ntom yi mete hɔ na mafa dua na mode wɔ ɛpono nipa na bobɔɔyɛ ɔde wɔ ayi ɛpono no mfimfini twa twa me ba yi gyina hɔ afei deɛ ewie akyire a watwa ɛde aba ha no bɛgu me ma adwoa m'anim ase sɛ Ɔngu w'anim ase. Ɔgu m'anim ase. Adwoa. Menam adeɛ amanfoɔ ka no. Wɔn se, Adwoa, nkasa fa wo nsɛm nyinaa ma Nyame. Menni bebree na ɛsii so o. Job ɔwerɛhoni. Menni bebree na ɛsii so. Adwoa werɛhoni. Mede ma Eti deɛ ɔma yɛ no. Tom tom ne nto nwom. Enyi mfiri me makoma. Adwoa werɛhoni. Mede m'asɛm ama Onyame. Hyia. Ɛnyɛ wɔn nkoa ne first time. First time wɔ wei yɛ second one. Tobo nti no wankɔ da wantwene ma ne papa. Second one wei. Kɔkɔbi wa mubu wa mubu. Second one wei. Busa. Ɛnka deɛ wɔka no wada paa a wode si hɔ. Bɔbla bɔbla boa ɔbaa. Ayi adwuma a meyɛ yɛ bosea megye yɛ nyina wotumi ntena ase. Bosea bɛyi. Anka nkyerɛ me ma adwoa sɛ adwoa adwuma wei a woyɛ na wonya sika koraa wɔ he da. Mɛma sɛ nea yere mo bɔ adwaman. Waka kyerɛ me sɛ ɔkɔgye bosea. Woba koraa na aduane ne yɛde bɛsi hɔ, wommisa baabi a yɛnya sika firi na wodi funkamfunkam. Worebɛtena no abɛkeka abufusɛm de akyerɛ me bo a, ɛnyɛ ma me bo mfu. Na mete hɔ a, mebrɛ paa. Obiara nim me sɛ mebrɛ. Nkwadaa agu a wɔanyɛ wɔn hu. Sɛ ɛnyɛ asase na Appiah Dihene de maa akwadaa yi sɛ me ne wo mmienu nyɛ baako na yɛnsi dan mma nkwadaa na wɔnya baabi mfa wɔn ti nto a, Baako a me ne wo tenaeɛ a wonyaeɛ, Sista wotɔn wakasa kakra nipa no dɔɔso. Wotɔn Wɔn di nso nka bi. w'anum. Meyɛ ɔbaa o, me meyɛ ɔbaa paa. Me ne bebree na ɛsii so yi, mahu abrabɔ a wɔwɔ mu. Me deɛ m'ani ne m'anum kafukafu. Na wahyɛ wo mma kutu paa sɛ yɛmfa me mmrɛ nhyira Nyame na FM ɔka sɛ na ɔmfa yɛmmɛgu mmrɛ o. m'anim ase. Wa! Busa no. Wa! Mewɔ nwuram ɛna akora Wowɔ frɛ nwuram. bɛ fon so. Mepɛ kyɛ tobo tobo. Wowɔ nwuram. Me deɛ ɛdan no deɛ. Adwoa! Mama, ɛdan no meka me yam sekan sɛ memfa nkɔ baabi a nnɛ mewu a yɛmfa dan nhyɛ m'adaka ho ɛmfa nkɔ. Me deɛ me mma nti ɛna meyɛɛ saa adwuma no. So ɛdan no Aha, sɛ sɛ nti dan no yɛnkyɛ ma wo ma no. Ɔmbɛkyɛ ama me mma no a mepɛ. Ah, yɛ yɛ Na yɛ. obiara nya ne deɛ. Obiara nya ne deɛ. Ae. Sɛ ɛyɛ how many rooms? Mepatwa ɛyɛ ɛyɛ eight. Eight rooms sɛ bɛrima no ka ho. Ɛnya nyɛ yie Ae, koraa. ɔka ho. Ɔka ho. Ɔka ho. Okay, nti Ɔka bɛrima. me ne ne mmienu na ɛka ho ma ne yɛ eight. Eh, mo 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 mmienu ka ho na ɛyɛ eight no. Ae. Nti yɛ eh, eight na nipa na sɛ sɛ mo dodoɔ yɛ sɛn? Mepatwa yɛ eight. Mo yɛ eight. Ae. Na yɛ sɛ obiara bɛnya one one. Mepatwa ae. Bɛrima deɛ ɔnya one o. Ɛwɔ sɛ bɛrima nya da kyɛmɛn hɔ. Papa nya kyɛmɛn hɔ. Ɔno nya kyɛmɛn hɔ. Ɔn wɔn na ɛyɛ efie tiri. Ɔbrɛ yɛ ho. Oyi sika. Oyi sika. Saa tam a yɛgye me abaa bosea ɛwɔ ayi kura bi ntua nwie yɛ no. Me ntua nwie yɛ o. Ɛyi no ɛyɛ me yasa me ba ma me werɛ fie. Na wo ba get home by receipt. Ma fa yɛ. Ɛdan baako a mede maa ha yi. Sista Adwoa, Sista Adwoa, Sista Adwoa. Wo dɛ ma me nya deɛ nkyerɛ wo. Woyo, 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 woyo. Ɛdan baako a mede maa ha yi, ɔbaa basia. Mede maa ha yi, asukuufoɔ bɛgyeeɛ. Asukuufoɔ bɛgyeeɛ. Ɔko yi kwe. Mede mede nneɛma obi nneɛma sika. Ɔyɛ dɛ ɔko aprɛma Awo no. ne tie me. Mede obi nneɛma Ɔko sika. yi ko. Asukuufoɔ bɛgye dan no, manka mentu wɔn. Wɔn bɛgye wɔn sɛ wɔn yɛ nipa four. Meda sɔre yɛ na wɔn ayɛ eight. Mesan da sɔre a na wɔn asa four asan abɛka ho. Wɔn yɛ 14. Na wɔn da one room. Wɔn da one room. Nam sɛ adɛn? Adɛn? Ɛnɛ koraa, da no koraa, ɛna nso yɛka sɛ yareɛ bi reba ma nnipa koraa nna bebree saa. Enti mesrɛ mo, monyi mo sika na momfa. Ɛna obi nneɛma sika, mayɛ brɛɛ, magyegye kakra, 50 million, na mesɛ monye na momfa nkɔ. Na wɔn gye yɛ na wɔn tuiɛ. Maame yi medaa me nna. Ah, Sɔre na a, so wɔn tu yɛ wɔfrɛ dan me. dan ni hɔ. Ɛdan no wɔ hɔ. Sɛ So obi adɛn bɛba na ɔma abɛgye. ɔma wo kunu nkɔda saa dan na ɔnya because sisi a wɔnyi mpakyɛ wɔnya mfeɛ sɛn? 58. Mama. 58. Mema papa no nkɔda ɛdan no mu. Ɛdan baako mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Na wei ɔbɛnya. no wɔn atua ama me. Meto hɔ medaa me nna o. Awurade Yesu. Medaa me nna. Ɛna mepɛ me ne ne mmienu nyinaa nso dwene ho sɛ sɛ manyɛ m'adwene sɛ megya awadeɛ. Te sɛ sɛ wogya awareɛ. Ma. Wogya awareɛ. Awo bi abɔ ne dɔɔso Mogya dodo. ɛnna sɛ yɛnkyɛ yɛnkyɛ agyapadeɛ a mowɔ ɛ na ɔnya ne deɛ. Ɛna ɛno ano no. Ɛno ano no a wokyɛ a na kyerɛ neɛ nea maama no mpiapia abɔntene na kyɛ wowie a na ade ama aha na ama no akɔda nwuram ɛnyɛ wo nti na mesii daa no. Wote aseɛ? Yɛnkyɛ no a woka no. Mekyɛ sɛ yɛnkyɛ no a woka no. Ɛnyɛ wo na wosii dan no. Mese ma nkwadaa no. Ɛtumi deɛ wo wopɛ aboa na yɛnkyɛ dan no. Na wo ma no nyinaa ntu mfiri mu na fa ma ha na kɔgye di no w'anum. Kwa. Why? Saa kasa nyɛ me mmɛnti anka mɛbrɛ. Nyɛ nko na wobrɛ o. Nyɛ nko na wobrɛ. Sisa Adwoa. Adwuma ɛdam efie wɔ adwuma nko nyinaa ɛsɔ bi. Mɛsi ni koraa ba mo ɔkye akada. Sisa Adwoa. Mɛsi ni bi a bɛyɛ dan mo ɔkye ada koro koraa da. Sisa Adwoa mɛtete ahoma mi de asesa wo ho yi. Bɛyɛ dan no a mia na te mɔta mia na twe brɔg. Wo. Busa nkora nsɛm boa. Paapaa. Busa wɔn nkora nkete fam busa wɔn. Sisa Adwoa. Ɛnea yɛ wotɔ ahoɔden bɛn na wade wode kɔpɛ gya brɔg. Brɔg mi twa brɔg. Sista Adwoa. Ntwa brɔg. Wɔboa wɔn sɛ nokorɛ. Sista Adwoa. Wɔn ma na ɛte wɔn. Busa wɔn. Busa wɔn. Yami busa yaw. Hwɛ yɛ kom. Sista Adwoa. Ɔwɔ me. Last 2 years papa bi bɛyɛɛ ma yɛ November. Yɛsɛ wɔhwehwɛ me security wɔ park ne car nneɛma bebree gum ɛna mede ne kɔɔ me office. Wɔse wɔayɛ adwuma ɔman nsa akɔ retirement and sika a wɔnyaeɛ no ɛyɛ billions. Ɛna wɔn asi fie Kumasi fie ne yere se ɔma no 20,000 na shop no a wayɛ no anim ɔmfa mfinish na ɔmfa nneɛma ngum. Ɔse ɔkɔ akɔtɔ ɛyi ɛɛ nkurɔfoɔ shares nkurɔfoɔ sika yi a fa sika bɛgye sika yi ɛwɔ bank ɔkɔ akɔtɔ bi na every month no profit a ɔbɛnya no ɔbɛyi chop money 20 million ti ɔma ne yere no nyɛ adwuma ɔntena dɛm. Ɛnna ɛnna wadom no. Wonim wonti asɛm a meka ansa na wakɔnkludu. Ah. Me ma ma menka na hu sɛ sɛ wo nko ara na waboa waboa wayɛ adeɛ ama wo kunu anaa wahyɛ wayɛ biribi a ɛwɔ sɛ woka ma wiase nyinaa ehunu sɛ ɛnyɛ wo anka bɛrima na ɔyɛ ɔdapaafoɔ. Papa yi se first 2 months no ɛna otumi yii chop money 2,000 ɛmaa ne yere. Ɔbaa no yɛɛyɛ na wɔ dan no wa wa store no a wayɛ no ɔkɔ free dadeɛ na yɛde yɛɛ hɔ no ɔkɔtɔɔ gari ɔkɔtotɔɔ nneɛma kakra na hɔ yɛ new site nsuo mpakyɛ metɔ nsuo na wabɛyi ama metɔ gari ne ɛbɛ ɛna wohu bank bi na egu yɛ no nkurɔfoɔ sika bebrebe no akoa no ka ho na onyaa heart attack na ɔkɔdaa hospital nti doctor si bisa na asɛ shock ne adadeɛ no n'ani so tee no no ɛna ɔka kyerɛ doctor sɛ ɔmo mfrɛ ne yere na ɔmo mpa n'akyɛw na sika no a wamma ne bi no ɔde akɔtɔ saa adeɛ wei ma sɛsɛ yɛse bank na egu ne sika no nyinaa ahye ɔbɛ fie a wɔnim ne ɔbɛdie doctor sɛ ma no nwu ɔbaa no sɛ memma wo nwu me ntoma koraa mɛtɔn na yɛ last born na ɔwɔ school no maboa me de ahwɛ no maame no asesa ne ntoma yɛ mpam yɛ o deɛ apam deɛ yɛ aflɛteɛ nea yɛ mpam yɛ bɛtɔɔyɛ na ɔde to abrabɔ so ɛnnɛ papa no se wɔn na akyikyiri gari no wɔn na akyikyiri esikyire no wɔn na akyikyiri opanin panin de gu freezer na adane ɛɛ blog na nkurɔfoɔ yɛ yie wɔ kurom hɔ a ne yɛ bɛtɔ sister sister. Mmɛmɛ mi a na mahwɛ m'adeɛ. Sister nkurɔfoɔ bebree te awɔre ase wɔn na ɛhwɛ yɛn mma debi a meka obi ahwɛ yɛn mma bade ɔmfɛ nka bɛrima n'anum wɔnka nokorɛ ɔmmɔ dawuro wɔnka nokorɛ ɔmmɔ maame wei dawuro Ɛmi baabi a wɔnka mete no nokorɛ memmɔ kakra dawuro. da sɛ ne ba no Memmɔ bɛɛ dawuro. Ɛwɔ deɛ ɔma association association of Wɔnka Ghanaian nokorɛ kakra da. association of Ghanaian wives wama wama ɛnɛ yɛ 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 ni ewu. Ebrɛ paa. Ah. Ei. Wɔnka nokorɛ madam. Menka nokorɛ. Wafa to bo. Sɛ sɛ ɔso agya Menka awareɛ. nokorɛ. Sɛ ɔbɛ bɛrima no na esii dan. Ɛna awaregyaeɛ aba a, nka ɔbaa bɛka ba abɛtena ha ka kyerɛ me sɛ wɔregye wo share. Mm, sum me. Nti no sɛsi a na wɔnsum wo nso so. Mensum. Me wo duabɔ no na me mensum wo anaa? Ɛnyɛ wo duabɔ a anka menkaa sɛ me ne wo gyae. Bɛrima no ɔne ne yɛ. Wobue w'ano baako, Ɛnyɛ da wo sɛ koro mabɔ wo dua. Ɛboro wɔ afe ne fa. Ah, saa na wo nso deɛ ɛboro afe ne fa. Na na sɛ wodi aponoma ase, Mɛbɔ ɛnna a. yɛfiri akɔ akɔ aponoma ase. Ɛna Sɛ wobɛkɔ mekyerɛ akɔhyɛ sɛ. mu a menim. Me nso wɔboa gye me ma o. Mese meka sɛ ɔnim a na Ɔboa ɛte gye me me ma. ɛte na mɛgyaa wo no mempɛ dede. Fisɛ meyɛ dwamanfoɔ. Ɔboa se Odwamanfoɔ nso nkoa. deɛ sɛ yɛnwa no. Ɔboa se yɛfrɛ baabi Sister, Betua. Sister Adwoa. Ɛhɔ. Ɛkyɛ sɛ wɔ dwamanfoɔ yɛnwa no o. Sister Adwoa. Me me nam no obiara nim me ma dwoa ba tema. Sister Adwoa. Mekɔ tena akɔkɔben. Ɛmi Wɔn mpakyɛ asɔre a na maame ne wo wɔn ma wie ne kasa. nsa no. Wɔn asɔre a na wɔn wie nsa no. Sɛ mekyerɛ wo bi. Ɔbɛsee me pɛ. Ɔpɛ me. Ɛna no meka kyerɛ no ɔbaa hɔ wamɛto. Wo kyɛ woyɛ nipa. Maka kyerɛ no. Ah, Maka kyerɛ nipa no saa na ɔka Maka kyerɛ Kwadwo Poku. Gyimi ni wei wɔto wɔ wɔ Yɛfrɛ Kwadwo ɛdeɛ bɛn na wɔto wɔ. Mabisa Oni kaprɛ gyaa no. Mabusa no ama wa. Ɔsɛ me Waba fie o medwene sɛ sɛbi otwerɛsɛm se deɛ yɛka abom no mo ɔdasani bi antitim. Ɛna twerɛsɛm saa se Ɛnsɛ nyɛ adwuma ni kwan sɛ didi. Ɛtumi da biara nneɛma som. Pakyɛ ɔmo nkyɛke ma me ɔmo se no sound mo nkyɛke ɛna ɛsɛ sɛ adwa wate wahoma no kɔsi sɛdeɛ wo wo ɔpirega din abɛka wo din ho yi deɛ aba oh ɔpirega din abɛka wo ho yi deɛ ɔbɛtete wahoma. Wotoa no ma wotoa wɔn ade wɔn ho abɔ wɔn a yɛpia sɛ ɛ Sista Adwoa gu yɛn anim ase gu yɛn anim ase no wɔn nyaa me butu me so a ɛkɔ wɔn pɛ sansa meyɛ brɛfoɔ. Sista Adwoa. Nyɛ mmaa nyinaa na ɛwɔ ayɛ. Sista Adwoa. Ei, adɛn? Ɛne animguaseɛ. Wɔtɛn information service. Ɛpirikyi abate. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Mmerɛ a ɔkɔ asɔre dɛm a nkurɔfoɔ tɔn nneɛma no. Ɔtwe abaa. Wopirikyi class. Ɔtwe abaa de bo wɔn mu wɔn so fira. Eti Yesu Kristo wɔmpere aduabɔ so. Ɛna Yesu Kristo ɔmpere ayi awaregyaeɛ so. Sister, sister, wɔsi wo information center wo preachi Christ anaa wo preachi wan? Me preachi Yesu Kristo asɛm. Wɔyɔ. Sɛ yɛn nsakyera yɛn adwene no ɔsoro ahenni no abɛn. Na sɛ me fii sɛ adeɛ a me wɔ mu no ɛde me bɛkɔ wɔ wuo mu a ɛsɛ me tumi gyae. Sakyera w'adwene. Me me deɛ masakyera koraa dadaada. Sakyera w'adwene. Masakyera masakyera yɛsɛ obiara wɔ ne nsɔhwɛ. Me me nsɔhwɛ ne busuani yɛ akyi no, wɔn na yɛ me nsɔhwɛ. Busuani fi sɛ mewale na me ho ntɔɔ me da. Adehyema mma, baabi a wɔ biara mema wakɔ aba. Me ho ntɔɔ me da, m'ani abere paa na mede to. Hwɛ. Sɛ me me bia meka me sɛ sɛ mebɛ wiase biam ne yɛfrɛ yɛ sɛ yɛpa yɛ awale awaleɛ baabi a mɛfa no ɛbɛ sɛ me me hu ayi. Baabi a baabi a wɔ bia awɔ baabi a wɔ bia mema wakɔ aba na na ɛnɛ sista wopɛ sɛ yɛyi me adi me deɛ me ne sika te sɛ wo menyɛ business mɛ wo sika yɛ meɛ he me me ne me mita pre prepaid na ɔbɔ hɔ no wei prepaid yɛntɔ credit ngunu sɛ ɔni power ɔyɛ prepaid na ɔbɔ hɔ no ɔto adɛn Not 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 not. Wei na wosɛ woyɛ kristoni no. Ɛnyɛ koraa. Mm. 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 Obi abɔ mpaeɛ ma ne kunu asakyera. Obi de obi de obi de ne suban pa ama ne kunu asakyera. Obi de ne suban pa ɛwɔ Kristo mu ama ne kunu asakyera. Mɛyɛ me fie Kristo fie ama me kunu ayɛ Kristoni. Mɛma me mmofra ayɛ Christianfo, ama me fie ayɛ nigye fie. Sister, ɛnwom a yɛto it's more than your preaching. Leadership by example. Yesu Kristo ɔse eh, Paul ɔse monhwɛ me na monsua me. Ebisa me nso so mesua Kristo. Monhwɛ me na monsua me. Na nea wodi n'akyi hwɛ atantan de a yɛde yɛ Kristo. Sɛ woakɔtena information center wo preachi about Christ na suban wei na ade te ha, wo kunu yɛ fo, wammɔ bra, ɔyɛ sei, wo mma ɛ, koraa wompɛ sɛ wobɛbɔ wɔn din a. Ah! Ha! Bɛrima kɔ hwɛ wei. Wɔn tɔn no a na wɔn apam wɔn sɛ mo kɔ mo nyinaa mo yɛ. Sista sista nea ebetwa toa ne sɛ yɛnkyɛ yɛnkyɛ agyapadeɛ no sɛ bɛ bɛrima na esii dan no a nka wobɛba abɛka sɛ yɛnkyɛ na nya wo deɛ. Mo pɛ koraa mo deɛ mobɛkyɛ ne nyinaa koraa na me ma dwoa me nnya baabi nna koraa na me. Yɛbɛyɛ dɛn na yɛaka sɛ wonnya baabi nna. Memfa ho obi tumi nam a ne sika da no bɔtɔm na ɛfra tɔ na obi afa ɔda Nyame ase eti me mete yɛ me nkwa na mehwehwɛ. Sɛ Awurade bɛma me nkwa tenten a ahoɔden wɔ mu. Ɛno nko ara na ehia me wɔ wiase. Last week wobɛka Na sɛ ɛnyɛ ayi. woka kyerɛ me sɛ wo ba wei wɔnom wii. Ae, wɔnom. Woka kyerɛ me sɛ wo ba wei Wɔne wɔnom wii. teafoɔ. Wɔ wɔnom Meka wii. n'asɛm a ɔpapa ma menka. Woka kyerɛ me sɛ wo ba wei wɔnom wii. Ɔnom, ɔnom. So. Ɔte hɔ koraa yɛpɛ no akye no. So so biribi papa bɛn na wode hyɛɛ wo ba yi mu? Dɛn na Me a, wodua no wɔ ne mu? Wei. Deɛ na Ah, wadua na no ka wɔ me ɔbaa mu. mɛtie me kasa anka nyɛ ni. Na wo so wo so wo preachi wɔ information Me center. mɛtie me kasa wei wɔte hɔ Wo no. se wo wo preachi wɔ information center. Wo ba boy ɛnum wii wɔda wɔda Ɔkɔfa wanted list so. ɔbaa ɔdwonsɔ dwonsɔ mogya. Me na mede no kɔ ayi ma Adehyema ma egya yɛ. Adehyema ma adehyema ma. Ɔwɔ papa gyina hɔ sɛ ɔni sika. Me na metua yɛ 3 million ne yɛhwɛ akwadaa no ma ne ho tɔɔ no. Ah. Adehyema ma this is serious o. This, this is serious. Boy boy. Na woni ha na na awai na Boy. wote ban. Na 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 Wɔsɔ ne nsa ne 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 nyinaa yɛde no kɔ ayi. Yɛde no kɔ drugstore. Ɛnɛ deɛ wo se na woni. Adwoa. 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 Ada Yesu bɛba bɛso de paa. Me me bɔ mpa sɛ ma Yesu mma kɔsi ada. Ɔmma kɔsi ada. Ɔmbra dwoa da ɛnɛ ɛda bɛ wukua da. Ɛnɛ wukua da. Ɔmbra wukua da. Te sɛ te sɛ nnɛ wukua yi a na Yesu aba. Awaleɛ mu anigyeɛ koraa menya bi wɔ wiase. Obi a ɔnni obi a obi a ɔnni awɔre mu anigyeɛ wɔn ho bebree. Kɔsɛ awɔre no nyɛ nti ɔno a wɔmma kwan na ɔnto awɔre nso na wɔn ho bebree. Wɔatena mu awo num anansɛ nan enum. Sɛ megyae a yɛsɛ saa kɔ ɛbɛyɛ kum anka mawu. Atwoa. Hmm. Boy. Mm. Ti sɛ ya na maame te ofie. Ana ha kora deɛ ne yɛ. Na mekyɛe kora. Hey, ɔno ayi ne ho ano. Ah, mekyɛe. So, mepakyɛ, agya, yɛnhwɛ na yɛnkyɛ dan no na asomdwoeɛ mmra. Why? Bɛrima panin, I am shocked. Hmm. Piesie, wo na ayɛ panin, anaa panin na ɔhɔ? Panin hɔ na me ne ɔno ne piesie no no, me me deɛ ne deɛ ɛnyɛ ne ba no no. Piesie. This is serious o. Sɛ na wo maame wo maame yɛ. Ɔwɔ asɛm ka na mma no nkasa. Sɛ na mebisa kwasi sɛ na wo maame ɛyɛ. Sɛ ne bufu a ɔmma obi anka bi na ɔkeka me ba wei ayɛ sei me kunu wei ayɛ sei sei saa. Ɔkasa na wantie deɛ ɛsaa na ɔbɛka akyerɛ. Ɔkasa no wantie a ɔkasa no wantie a nti ɔkasa kyerɛ me a mentie nti na ɔkeka ka bi kyerɛ me saa. What are you talking about? Ɛno nko na wei nso nko. Wo sɛ? Na sɛ nkɔmɔ a mudi deɛ ɛno nko ɛna ebi a abla yɛ ntɔkwa asi nso ɛno nko. Suban suban yɛ te sɛ nyinsɛn. Nea wonim yɛ no wonyɛ no wɔ baabi a. Nea wonim yɛ wonyɛ no baabi a. Nea wonim yɛ no one day wontumi nsua anaa wontumi nkɔ nsuo biara na wonka sei. Wɔnim yɛ a, wɔnim kasa sei a nka ɔnka, ɔnkasa. Ɔno ara ne ba. Wote deɛ ɔka faa ne ba no ho. Wo ba nya a, wontumi nto no ntwene. W'awodeɛ ne wo mfunuma, akwadaa no mfunuma na ɛbom. Nɛɛsefoɔ na ɛsɛprɛti o. Na me koraa wɔn te akora wɔn mmienu nyɛ me mma. Ɛfiri sɛ sɛ ɛyɛ me mma a. Mepa kyɛw ma menka ma sɛ ɛyɛ. Ɛyɛ me mma a nka wɔn mɛgu m'anim ase. Na sɛsi a wɔ ne nea wɔn bɛka kura wɔn anka nkɔ akyire wo na wakasa ah, waa na waka. Animguasɛ bɛ na ɛbɛgu. Animguasɛ bɛ ayi. Wɔnya baabi de wo ti tɔ. Ɛnyɛ nyame a kɛsɛ deɛ mɛyɛ wɔ ha no. Wɔnya baabi de wo ti tɔ. Wɔnya baabi de wo ti tɔ. Ɛka wo se nko a kasa bɛ yɛ da abusua fie. Yɛtaataa so te sɛ bayere po na yɛanoa. Wɔyare ɔyare. Hwan ayare? Wo ɔbaa no. Ɔkɔdu fie a wobɛhu kasa ɔbɛkasa wo fie o. Meyale wo yaleɛ no bi. Wo wo yaleɛ no a woyale no, wo dam no a woabɔ no, ɛno bi na mabɔ. Oh, Atwoa! Wonim sɛ wabɔ dam? Atwoa! Saa deɛ ɛnyɛ wo na ayɛ biribi. Atwoa! Me se na ayɛ. Atwoa! Saa asɛm a wohu firi wo nan ase kɛkɛ a wɔayi no, wo mmɔ werɛ ano no, a yɛbae na wɔkae na mantie, ɛna me ne wo antena hɔ bio ma ɛka saa problem wɔ kɛ wo ti wei ka wo wu wonam a na wo dam ase mona mona bo atema ase ma me o ɛyɛ wɔ no na agye me mona bo apia du obi betumi afrɛ me me ya da apia du na wo sɛ fie no twa bro wo de wo yɛ ma ɔfo nyinaa yɛ sɛdeɛ wonyɛ ma yi So wo kura adware wo kura adware. Atwe adwo aboa da roma atwe 17 ɛne 18. Na deɛ twɛn. Me twɛn deɛ yi. Ma me nkasa me. Hwɛ. Ɔdam paa. Wonya kɔduru fie hɔ a ɔho. Wonya kɔduru fie hɔ a. Woto ɔwo. Woatɔ asase. Ɛka wo asase. Adwoa, Adwoa, wo se papa no abɔ dam. Wo se abɔ dam. Wo asase. Wo se wabɔ dam. Na me obi a waba wiase nso asase. Etua no to na ɔde baayɛ. Ɔdɛɛfoɔ adaworo ma. Epagya me mu baabi a ɔwɔ biara, Awurade mfa ne kra nsie yie. Ɔdɛɛfoɔ adaworo ma. Ɛna metoo ne badin na ɔka kyerɛɛ me sɛ. Wo na ato ne badin anaa bɛrima na ɛtoo no? Tie me, maame. Ɔfrɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ, Adwoa, wo kunu, prɛto no, ɔbɛtɔn adi. Enti sɛ wowɔ sika wɔ wo ho a, Fa kosi na wɔmɛnya baabi nna. Yɛyɛ nnipa five na ne yɛwɔ hɔ. Ankyɛ koraa na ɔdɛɛfoɔ de nyaa ne baabi kɔɔ. Ɔnka nokorɛ. Maame wei ɔnka nokorɛ koraa. Awo na woka nokorɛ. Awo na woka nokorɛ. Wo. Wo abrabɔ bɛn na wabɔ no wɔ wiase. Wo. Abrabɔ bɛn kama me ntie. Da bɛn na obi abɛyɛ adwuma aka sɛ adwoa ne deɛ mɛsi ni gya wo deɛ na me menyɛ. Adwuma a mɛsi ni yɛ a ɛda no adwuma a meyɛ koraa. Ebi hɔ koraa, Wohwɛ ɛbɛkyɛ wo wo kɔɔ adwuma a baabi sɛ woyɛ no. wokɔtwa abɛ, wobaa yɛ, Ɛbɛkyɛ wo wobaa adwuma bɛsia. a Ma woyɛ no. plaster dan no nyinaa gum. Adwuma a meyɛ. Nti, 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 waprasta dan no nyinaa gu, nti, Awo deɛ. nti, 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 ɔbaa kɔ aware pa ɛyɛ, bɛrima deɛ ɔkɔ aware pa ɛnyɛ. Ɔbarima nsam nyɛ na ɔbaa no wɔ bi na wayɛ bi na bɛrima no pɛ baabi ada, ɛno deɛ ɛnyɛ. Ɔbarima ne na wo mmarima ɛnan. Ɔmo yɛ num. Ei. Ɔmo yɛ num. Mmaa mmienu. Awurade Yesu, Awurade Yesu. Nyame to me ni boafoɔ o, me boafoɔ ne Nyame. Obia ni hɔ a ɔwɔ boafoɔ. Ah. Nti na Nyame de ne ba bataa wo ho. Ɛne wei deɛ deɛ wamfa ammata ho yie. Bɛrima a ɔnni mmoa de boa ɔbaa. Aba. Ɔnya sika ne kyɛ ne bɔtɔm na ɔdidi nsamfo. Ɔmfa mmoa ɔbaa. Yɛyɛ me yɛyɛ me ya sɛ ɛdan a yɛte mu a mesiiɛ na toilet nnim. Na wa yɛbaa hanom yɛka kyerɛ yɛ sɛ hwɛ na obiara amfa ne nsa anka prɔto no antɔn. Na wokɔɔyɛ a ɔkɔdi obi sika 50 million yɛpɛ wakyew. Afɔ wode me me na etutu ka sɛ me na ade sika no maa me ɛmaa me mede kɔyɛ me ma lances. Hwan na ɛpɛ makye me? Wo Na wo ntɔn aprɔto no bi. Watɔn aprɔto no bi adi. Sista Adwoa, Ɛwɔ kaa no mu. Wompɛ sɛ yɛbɛka asɛm no anaa? Sista Adwoa. Prɔto na metɔn, yɛne ayɛ prɔto ɛte so o. Ɔda, yɛka kyerɛ yɛ maa wɔn ne sɛ ma ntɔn. Ɔda, Sista Adwoa. Yɛne ayɛ prɔto ɛte so. Yɛ maa wɔn ne sɛ ma ntɔn. Sista Adwoa. Atɔ. Ohyini, wɔntɔn ani. Ne bɛ wɔn amɛ. Toilet kura ne bi ni fie, ne nyinam kɔbɔ abosia nam de yɛ yɛ. Sista Adwoa, nti, nti. Awo, wo na awɔ abusua a yɛasɔre di w'akyi, wɔba gye dan. Mo deɛ mo paa mo nka nkyɛ me ma dɔbɔ atoma sɛ tu. Nyame nti, mɛtu nso na mɛnya baabi nso ada. Wo ho mesere papa. Pacho, yɛ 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 bɛ postpone because my adwoa ɛmma kwan ma. Sɛdeɛ ɔde ayɛ me no, ɛyɛ me ya wɔ m'akoma mu ankasa. Sane sɛ ɛnyɛ mmaa nyinaa o ɛna ɛtumi brɛ ɛyɛ biribi ma yɛn mma. Na wo piapia nkwadaa no yɛmfa me mmerɛ nhyira yɛ. Nyame pia wɔn o. Ɛmena mɛku mɛ. Anaa ɛma yɛ me deɛ yi. Wɔn ba ha no Yɛma yɛ me deɛ yi. Ɛdeɛ na mayɛ bɔne bɛn na mayɛ. Wo nam wɔ na w'asɛm koraa deɛ me menka koraa. Masa, sɛsi a mo dan no mo da he? Ɛmu ana da. Ɛmu ana mo asi dɔɔ no? Ɛda hɔ saa. Na mo nsi dɔɔ no? Nna ntontom bɛyɛ mo nsi dɔɔ no? Wabubu dan a wobɛtwa bɛgu me madwoa m'anim na awurade te ase na ɔbɛkasa nso ama me. Sista Adwoa, wohwɛ mewie na yɛma me letter ho, memfa ho nkyɛ wo one. Ah, wode di mata wobɛtumi awo me. So baabi a mɛfrɛ wo bi a mɛfrɛ wo. Sɛ because mekasa a woma menkasa adwuma wei so so me na meda ano a me control. Woma me kasa ewie na yɛma me letter. Yɛma me letter. Mekura me mmiɛnma no. Mɛma mɛ mɛfrɛ ɛyi ɛɛ yɛfa no sɛn apiedu apie wofiri sɛ ɔbɛfa ɛyi na apiedu kura yɛfa yɛn na ɛkɔ. Ɛmena. Ɛmi ɛmena ɛmena okay mɛfrɛ mɛ mɛ me brother ɛne edwa ase hene mɛka sɛ apiedu dɛ wosi ɛyi hɔ kote hɔ na yɛbɛtumi aba apiedu mm. anamboa. Baabi a bɛtumi afa tɛk koraa bɛtumi afa hɔ aba. Oh okay. Mm. So hwɛ ɔkasa mu yie. Mate wɔn ɛnkasa ntia me. Awo dabi da mekyerɛ wo kwan mekyerɛ sɛ bi fa ɛyi. Ebi fa tech, ebi nso fa adwaase. Ɛna mekyerɛ wo saa na nyɛ sɛ me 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 tu fo ama maame. Ɛda nti wei ana mo dɛm. Mo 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 nsi pono no. Na wɔsi ɔsi mo ɔma mo nsi. Sɛ mo betumi asi. Adwa ma ɔmo nkɔsi nkɔdaa no nkɔsi pono no. Why? Me kura deɛ. Na sɛ sɛ bɛrima na ɔda he. Ada na me me ka ne fie. Tɔbo tɔbo wo ba na ɔda he. Ɛ wo kunu da he. Ɛ mo papa mo papa da mo nkyɛn. Wo ne wo mma no na ɛda. Ɛdan no a ɛyi ɛpono nim no. Na dan no bi ni hɔ bio. Ɛna wo so ba panin wo nko ara na ada wo da. Ɔne ne yere. Wo waware anaa girlfriend. Wo girlfriend na ne ne da na papa ɛda dan a ɛyi ɛpono nim. Na girlfriend da dan a yɛatom. Oh, I see. Ɔno ana yɛ n'adeɛ. Wɔnyem yɛ a wɔbɛwo nti ohia protection. Ba wo papa no a ɔde wo baa wiase no deɛ wɔhia protection. Oh, this is how the world is going, eh? Oh, I see. Woyɛ woyɛ nna na wohyɛ wo mma kutupa. Ɛduru baabi a ɔtumi de ne girlfriend ɛbɛtena fie na ɔda dan mu na papa no a ɛnam no so ɔne no woyɛ too ne badin ɛma yɛde asase no maa ɔno ɔno no da dan tom. Sister, Danto ne deɛ. You call this a Christianity? Wokɔtena ah, information center preach. Ɛdɛn asafo anim. Na dan no safo anim asɛ ne ma na na ebubu no. Ɔno ne ma wo deɛ ɛnyɛ ɔma. Ah. Me na meka sɛ ɔmo sɛ ɔmo bu no. Dan no ebi so nni hɔ biom apart from ah. baako da hɔ. Ɛhɔ na na papa da. Mpakyɛ wobɛtumi ama papa no akɔda hɔ na wanya ne privacy kɔsi sɛ yɛne. Mpakyɛ o. Krataa no a meyi kyerɛ wɔ no. Krataa no yi kyerɛ no deɛ. Mfiri ah, mepaakyɛw tie me. Ɛyɛ invoice. Mepaakyɛw tie me. Me me nam no. Medidi nkurɔfoɔ nsa ano na medidi. Ɛdan no, mepam a sukuufoɔ no, sika no a wɔn de maa me no. Wɔn maa me 50 million. 50 million no. Wɔn kyerɛ mu how many months? Wɔn na na ankyɛ ɛbɛyɛ 3 months bi na wɔn kyerɛ. Na bosom bi ayɛ sɛ. Ayi mefa sɛ ne nyinaa no me deɛ mankyɛke na yi bia. Wode ma how many years? 2 years. Na wɔn yɛ nti yɛ na na ɛsɛ mede wɔn adeɛ ma wɔn nti mekɔfa obi nneɛma sika na mede maa no sɛ mede ɛdan ne maa ha na mede. So because of that nti papa no onya book no onya baabi na. Wo sɛ wo ex wo ex onya baabi na ɛwɔ fie hɔ. Obenya baabi ada. Ɛhefa na ɔbɛda? Seesei wɔn a wɔbɛgye da no aka kakra bi sɛ wɔn taa ma so nti wɔne ne mma no da. Wɔne ne mma deɛ he? Ɛnyɛ ne ba na ɛsi me nkyɛn. Wɔne ne mma no da na sɛ So Nyame adɛn na adom ɔbaa no a wɔnyem no, womma ɔbaa no a wɔnyem no mmɛda wo wo nkyɛn? Sɛ papa no ne ne mma nda a, adɛn na womma wo ba no girlfriend a ɔnyem no mmɛda wo nkyɛn na wo kunu for once ɔnnya ne privacy kakra? Na ɔnnya ne privacy. Adwoa! Ɛdan no deɛ, saa dan no deɛ, wɔno ara na ɛyi maa ne ba no. Adwoa! Mɛnyɛ me na meyi maa no. Ah! Ah, wɔno ara na ɛyi maa ne ba no sɛ yɛyɛ yɛyɛ dan no. Ɔsɔɔ ne mu. Mpakyɛw sɛ, mpakyɛw kasa gu mic na mente. Eh, mebisa Boatema sɛ, wɔkunu abɛtwa bebrebe a wɔtwa no, wɔde sika no yɛ dɛn? Mepakyɛw gye sɛ obi so ɔno a. Sɛ ɔsɛ wa wa mua biribi a ɛda ano ɔnka ho. Wɔnka nokorɛ. Ɛgya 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 Wɔnka nokorɛ. twa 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 so na yɛn Me me nka nokorɛ tu pa kyɛ sɛ wotɔ watɔ cement one bag kura obi ɔda. Adwoa. Ɔfa ɛda no esi hɔ no tɛntɛn Awurade na ɛdeɛ na no ɛni no metɔ nkyɛnse mmaako mmaako packet enum metɔ yɛ anso mesan kɔtɔ ɛgya yɛkɔm na mmienu yɛnhwɛ kan ma baabi a ne yɛ wobɛda seven packet. ɛgya yɛkɔm hwɛ mɛ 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 bɛrima bɛrima wɔduru sei aho adeɛ a wɔhia ɛyɛ deɛ ɔbɛma no aduane adi deɛ ɔbɛma no asomdwoeɛ Ayi awaregya yɛ baa yɛ mpakyɛ a wokɔ wonto yi. wo na menkasa kakra Ɔsɛ yɛde w'aduane si hɔ a ne yɛde ɛna awɔ sei ne yɛde ama wo. Ɛhɔ nso wodidi bom fɛfɛfɛfɛ na ebi si mu. Ne ɔka sɛ ɛdɛ ɛdɛ bi ɔmu bui. Ti dɛdɛ mu hɔ no a na ɔteɛ no. Adwoa. Ɛyɛ dɛn na yɛ mi yɛ sɔfo ɔbɛbɔ osu mu. Ɔtwe bɛɛte kora de gu a. Ɔbaa nkansa mepaakyɛw paa. Wei nyɛ w'asɛm. Ah! Mepaakyɛw, ɛnyɛ w'asɛm. Na kan bɛyɛ dɛn? Ah, ɔne deɛ anaasɛ bɔne deɛ wɔyɛ no. Deɛ wɔ me ɛdan no nyɛ me deɛ o. Mepaakyɛw. Wo na ɔsɛ yɛ yɛ bɛgye n'akyi agye ama. Ana meka sɛ dan no ɛnɛ ɛnɛ wukuo sɛ mo ka kyerɛ me ma dwɔba tema sɛ mabrɛ ɛdan no mo gye ma adeɛ kwa me ma dwɔba tema mɛtum na mede dan no ama mo. Deɛ woyɛ yi wo yere a wawale wɔn no wɔn ma no. Sɛ obetumi atu wɔn nyinaa na ne ɔyere no ɔno makɔkyɛ anaa meboa. Abahyɛ bɔne paa na woyɛ no saa. Abahyɛ bɔne. Ewiase obiara brɛ ma ne ma. Na wo sɛ wo Ewiase ɔbɛbɔ obiara brɛ amanneɛ ma ne sɛ ma. woayi nneɛma to agu a me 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 Mayi me ne me nneɛma nka ato sɛn. agu wɔ hene. Na mo a woadeɛ kɔ kam so menka bio. Aane, ɛnka bio. Mpere mpere na Aane, ɛnyɛ ɛnka da. bio koraa, ɛnka bio. Wafa kawa no to kawa no to. Ɛnka biem why? Sister Adwoa. Ɛnka biem. Na mensoma obiara. Ɛnka biem. Ewiase obiara brɛ ma ne ma. Obiara brɛ ma ne mma nti na mesɔre a mebrɛ no. Me mma bɛrima katakyie wosɔre a wonya sika he wobɔtɔm. Ɛne Sister me Adwoa, brɛ ma si dan. Mma yi a wo brɛ ma wɔn yi, mma yi na wɔn nom wi a wɔn atwitwa rasta tete yi. Ɛma ɛma su bɛn. Wɔwanom wie o. Ɛma su bɛn. Wɔwanom wie o. Wɔwanom wie o. Wotumi atete wɔn ɛdan a wɔsi nkwadaa a wɔde ama wɔn ɛdan ɛyɛ waste. Ewiase obiara ba asɛe. Obiara ba asɛe. Nyame nko ara me ba na asɛe ɛwɔ wiase. Sɔfo ba koraa wasɛe. Na sɛ woyɛ sɔ wote information center preach no wo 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 onya sɔfo ɛna akɔ wokɔ preach wɔ information center. Wo a wo mma koraa wo fɛre sɛ ɔbɛbɔ wɔn din sɛ wo mma. Obi a ɛbrɛ ma ne ba. Ba wo bɔ wo ba ho ban. Deɛ nkwadaa no yɛɛyɛ no meka sɛ sɛ nyɛ me kra yɛ a na yɛ torɔ. Gyae gyae sisa adwoa gyae gyae. Me na meka kyerɛ wo. Sisa adwoa gyae sisa adwoa gyae gyae. Wɔ ba bi a wɔmmu ɔmaame deɛ ɔmaame bɛka wɔntie no ɛno na wɔde ɔmaame kɔ baabi a ɛni sɛ wɔde no kɔ. Aha yɛma ha nkɔɛ. Ɔyɛ sɛ mɛgyaa no emu nsɛm bebree no, yɛma ha nkɔe. Adehyema ma eh, tap Na tap ɛyɛ send, dɛn? tap tap send ne sɛ sɛ brɛ w'abusuafoɔ wate na adwoa tap tap send na Ei, yɛsɛn ne brɛ ne nti adɛn? ama ne tirim yɛ ne dɛ. Adwoa, eh, pa- ma papa ne dan no ɔndam. Ɛdan no. Papa no dan deɛ wɔ dɛm. Nyame yɛ n'adom na wɔn a wɔn ha dan no, sika no yɛgyeeɛ na yɛde yɛɛ dan no. Wɔn taa mo so a, odi odi ne dan. na ɔmo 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 wogye wode woyɛ yi. Wode wode obi abɛtena sɛ dan na ɛda hɔ. Mepakyɛ tie me. Sɛ me mo maame baako. Ah tobo. Mo maame baako. Ɛna nkwalaa no deɛ no. Na me ne wo mmienu yɛ adwene sɛ nkwalaa no nkɔda wo deɛ nim. Ɛna sɛsi akasikasa aba. Ɛna wo Ɛna watuo. Wo wo na wotuu no. Ɔso wo na wotuu no. Na sɛ obi a sɛdeɛ wɔbɔ me dua deɛ. Metumi ne wo nna dan baako ma ne nyɛ yie ma me ve. So wotuu no hefa na ɔnkɔda? Oh. Wotuu no hefa na ɔnkɔda? Ɛdan nso yɛakyɛ obiara deɛ baako baako. So watu no afiri wo bedroom a, ɛhefa na ɔnkɔda? Ɔne ne mma na ɛda. Maka akyerɛ nkwadaa no sɛ wɔmfa dan ɔno mma no. Awurade Yesu. Wɔmfa dan ɔno mma no, ɔpapa no, ɔnana, wɔn mo ne yere nni mpena, mommɛda hall hɔ na mosɔre a na mokɔ mo adwuma. Ɛno ho ɛna yɛde te hanom no. Sister! Sister! Efisɛ mitumi ma no nna hɔɔl hɔ, ɛkyerɛ nkɔ me da a ɔkɔfa kɔgye paa bi abɛbɔ me tirim aku me. Mepaakyɛw, ɛno deɛ ɛsi da biara. Ɛyɛ a yɛkae sɛ yɛhu yɛ anka, yɛhu yɛ anka, yɛhu yɛ anka, yɛbɛhwɛ ara nso na asi, ne yɛasan aka sɛ yɛhu yɛ anka. Pakyɛ ayɛ yɛ twa so waka gya bi twa so agya eh, hmm. boy nea ɛkɔ no ɛkɔ a ebesi sisi a woso ne ɔbaa anyam sɛ ɔyɛ girlfriend o sɛ ɔyɛ wedded wife o ne ɔbaa anyam So ɔte aseɛ? And nea ɛrekɔ so wɔ fie hɔ yi, wokɔhyia ɔbaa a n'ani da fam a, ɔhwɛ ne wo papa ne wo maame awadeɛ, na wahunu kwan a ɔbɛfa so ɔde bɛware wo. Nti wohwɛ a, Nyame ne nyansapɔ mu no, barima biara bɛn ne maame, nyɛ aduane a ɔpɛ nti o, ɔresua ne future wife wɔ ne maame mu. Ɔbaa biara bɛn ne papa, ɔresua ne future husband wɔ ne papa mu. Ɛsɛ a wo ne ɔbaa bi nyem wɔ fie hɔ yɛ a wonyɛɛ ne ho adeɛ. Hwɛ nea ɛrekɔ so yi, anammɔn bɛn na wode bɛboa yɛ na asom yi? Wo na ayɛ panin, wo ne papa, ɔne ne eh, papa yi ba panin no. Anammɔn bɛn na wobɛtu aboa na asomdwoeɛ aba fie hɔ? Because nyɛ sɛ manyem ɔbaa bi akakra na wawo nti wo wagye one room wote hɔ na wo papa panin mu a ɔde wo ba asase yi so Ɔne ne mma nketewa wei a mo ara monim sɛ ketewa yi nom wii, ɔsesa cruise na ɔde wɔn aba fie hɔ bebree abɛgu dan mu. Na cruise no ba a, na papa wei ayi n'agyapadeɛ so a, na n'agyapadeɛ da abɔnten. Na wo, wo ne wo girlfriend hyɛ dan mu na woatom, na papa da baabi basaa. Hyɛ kronkron, ɔse, nyansa ahyɛseɛ ne nyamesuro. Di w'agya ne wo na ni, na wo nkwa nna aware wɔ asase yi so. Few seconds dwene na yɛn take decision na yɛhu baabi a yɛde wo papa bɛto ɛnɛ yi ana yɛn nyinaa ɛnyɛ krataa to so na yɛn sɔre. Pakyɛ yɛn ntɛm na mentɔn me mframa. Because wo na akasa wo maame tie. Wo na ayɛ dɔba. So kasa. Ma mabiebie nneɛma key mama wo key words. Wo girlfriend nyem, ɔhyɛ dan mu, akakra na wawo nti wo ne no wowɔ one room. Wo papa nni baabi da. Ɔne wo nuanom nketewa a wo a w'ani tua sɛ wɔnom wii, ɛsesa cruise. Wo maame mpɛ sɛ ɔde ne nnamfofoɔ bɛba fie, so ɔde wɔn ba fie na wɔn nyinaa bɛgu hɔ. Saa nipa no na wo papa ne no nkɔda dan baako. Dwene ho na yɛnkɔ. Ɛhefa na ɛsɛ sɛ wo papa bɛda? Ka na wiase nyinaa nte na adansefoɔ mmram. Na mede to krataa so a na yɛhunu sɛ yɛrekɔ yɛn anim. Na yɛ fam da ase. Mpakyɛw asɛm no siiɛ no. Mepakyɛw nyɛ asɛm siiɛ sɛsi asɛm na yɛka yɛntɔ ka sɛsi a you have just three minutes eh, 3 seconds kasa na yɛnkɔ. Sɛsi yɛ deɛ ɛda no aka baako ɛda hɔ kwa. So a obiara ntim. So ka baako na ɛda hɔ no wo papa bɛtumi akɔ dɛm. Baako na ɛda hɔ no deɛ. Maame edi kan ka kyerɛ no ma ne nya nteaseɛ sɛ nka ɔma ne papa nkɔ dɛm. But ɔsɛ. Mebisa wo sɛ baako na ɛda hɔ no wo papa bɛtumi akɔ dɛm. Ɛna mese na ɔdɛm. Ɔdɛm ansa na wotu akɔ saa. Ɔdɛm na ɔmaame ka kyerɛ sɛ ɔntu ne ɔne wo nuanom nketewa no kɔda. Ɔdɛm. Ah, ɔno ana kae ɔse wɔ sɛ ɔntu na ɔne wo nuanom kɔda ɔde dan ne ma hae. Mama, nyɛ no, nyɛ no, nyɛ no. Mama, deɛ gyina sukuufoɔ no dɛm no na ɔka. Nyɛ no. Deɛ sukuufoɔ no da mu no. Okay, it's okay. Ɛna meyi Sisi a wei no. wakasa yɛ. Ha, Maame ne saa. wa kan. Ɛhɔ Sisi na ne adan wɔda. bɛn hefa na wo papa bɛda? Ɛhɔ na ne wɔda ɛna maame bɛka kyerɛ no sɛ. Ɛhefa na wo papa bɛda? Ɛ prekunam yɛwe ne kyew, anwe ne so asradeɛ no bɛda. So Ɔsɛ let's ɔwɔ go. baabi a ɔda. Mewɔ baabi a meda wɔ fan. Sisi yɛ deɛ. Mpakyɛ ɔmo nyinaa mo nyɛ kom. Sisi yɛ ya asɛm a metumi aka no sɛ ɛdan baako na ɛda hɔ no ɛhɔ na ɔbɛda. Ɛdan baako na ɛda hɔ no. Ɛda hɔ kwa no ɔna ɔna hɔ. Ba ɛdan baako na ɛda hɔ no. Wo papa nkɔda hɔ. Ɔnkɔda hɔ. Ɛmpa si hɔ. Biribiara ni hɔ. So ɔbɛda he? Meda hɔ. Sɛnɛ meda ɛda nkora. So ɛdan no a na wo ne ne dam na mpa si mu. Ɔno mpa no ɔbaa no da so. Ɛna nti kyɛ sɛ wo de wo nni mpa woda fam. Baabi a na meda no. Oh my God. Wɔyɛ sɛ yɛntu mfiri hɔ no. Mefiri nwuram baeɛ na me matress kakra ɛsɛ wɔ no mm. ahye na wahye no. Matress na ɛnyɛ no. Ɛnyɛ bɛn na me na so. Matress ɛnyɛ na ɛwosɔ ma na efurofuro no. Wɔboa wɔboa. Sɛ woyɛ wɔnka no korɛ koraa wo. Sisa adwoa sisa adwoa sisa adwoa ɔda. Mehwɛ wo koraa na mehu ne asɛm a menka wo. Na wɔyi ahye no. Wo matress a ɛne ɛne nko ammɔ bla. Saa matress wei nka ada so deɛ anka wammɔ bra wɔ wiase. Sister Adwoa, matress a wotwa mu a. Sister Adwoa, ɔda. Ɔboa, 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 ne me na so. Wɔpɛ sɛ yɛtu fi. Ah, tobo, tobo. Wɔda, wɔda, wɔpɛ sɛ metu anu. Matress no koraa maa mmoa no koraa bɛn mu baabi. Sister, maame ne maame ne opi esie ne nkasa na yɛn yɛn kɔ yɛn nim. Ɔda sɔre kɔ adwuma so da. Bɔ bra paa. Gone were the days. Asafo market ɛsrɛ ɛna yɛde hyɛ bɔtɔm. Woda woda na adane wo ho sɛ na biribi awɔ sɛ dwɛ na wobɛhwɛ time na abɔ fɔ na ɔsɛ ɔsɔre kɔ dwa nsuo nwunu akɔ adwuma nti na yɛfa no sɔre kɔ adwuma. Abrabɔ bi awɔ ahyɛseɛ abrabɔ ɛni ahyɛseɛ no na kyɛ sɛ korɔ no wom. Abrabɔ a ɛnni fapem no, na korɔ no wɔ mu. Ei, brada, yɛnkɔ. Patro me sɛ ɛdan baako na aka no. Meka kyerɛ maame ɛsɛ ɔma me papa nkɔ dɛm. Sɛsi a yɛ yɛ mprempren a yɛte ha yi. M'ani atetɛ hwɛ, meyi me spɛs anka wobɛhu sɛ m'ani nyinaa atetɛ. Efiti efiti day na asɛm no start na me meka kyerɛ no. Sɛsi a mprempren wo papa nkɔda saa dan no. Maka dada ato hɔ koraa dada. Ma wode bɛtumi atɔ mattress ato mu. Because papa 58 ɔnkɔda wo sɛ ɔwɔ kaprɛ. Patro mi ni sika sisi. Wo ni sika na ɔne ɔbaa nyam. Patro ayi. Wo ni sika na wotumi nyim ɔbaa. Mi ni sika adwuma na mi yɛ no deɛ ntumi ntɔ saa mattress. But etumi nyim ɔbaa etumi hwɛ ɔpemfoɔ wontumi nhwɛ ɔpapa. Oh mepakyɛ obi wɔ ha na ɔwɔ mattress a ɔnfɛ nyɛ biribi a mesrɛ ɔnfɛ ndom me na yɛ yɛma yɛn ho mmerɛ kakra. Menya mpa na yɛde ama no ada. Sister Adwoa. Nti ɛn ma obetumi akɔda mpa no ɛma ɛyi no mu ɔho ɛdan no mu. Ɛdan no da hɔ obi anim. Wo wo mebisa o. Ɛdan no deɛ da hɔ obi anim sɛ ɛdan no da hɔ. Ba yɛhia tumi a yɛde bɛwura dan no mu. Obetumi akɔda hɔ. Obetumi akɔda hɔ. Sister Adwoa wo wo pie wo ne ne pie sie no ɔse ɛnwumire ɔnkɔda dan no mu. Ɛnna ɔnkɔ dam. Me, deɛ ɛha me ne sɛ, asukuufoɔ no bɛgye sika no, ɛne deɛ ɛka bɔɔ mu de yɛɛ fie hɔ nyinaa kama. Nti sɛ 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 dan no woka sɛ wɔnkɔda mu a, na sɛ me na me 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 yɛbɛfa me nkɔto mu anaa? Ɛna manya saa 50 million no de akɔtua nneɛma wura ka. Boy, wo na so wɔ asɛm bi ka. Ah! Ɛdan ho asɛm a, wo sɛ Starting a, ɛdan na meme sie mi Akyɛ ntweme nkɔ akyire o na me time kora so. Yes. Ɛdan na meme sie mu. Ne mba pɛ na ne dem. Ana meme te deɛ ɔyɛ ama han nim. To ne mfa da na na kɔ fikurɔ sɛ ebi a ɔmo ɛkɔ da new one nim na mema afi na meme da ne mu so. Ma afi hɔ hɔ ne abɛda mpapa deɛ nim. To ɔmo nyinaa yɛ one na ɔmo ka na mene me nyinaa yɛsiesie me dem. Ɛno ɔnkan. Ɛno ana meka kyɛn sɛ saa dan no deɛ ɛno ana ɛyɛ pɛ. Ketewa no. Ah, ketewa no yɛ da mu no. Oh, okay. Ɛno na ɔde ma student no. Mhm. Ɛno ne da hɔ. Ɛwɔ hɔ. Ɛno na ɔmo dam sisi. Ɛna mo dam sisi. Oh, ne kyɛ sɛ ɛmo dan dada. Nti ɛno deɛ mo ntu. Deɛ mpapa ɛde ma de mapa de ma yɛ no. Ɛna mɛyɛ sɛ na mo sɛ ne yɛ ntu. Mhm. Sɛ bi a baako na da hɔ no na ebi a papa bɛda mu deɛ ɛno deɛ. Okay, sɛ sɛ yɛaka baako na ɛda hɔ no ɔbɛkɔ akɔda mu na mehwɛ mpa a ɔda so hwɛ wobɛtumi boy wobɛtumi de wo mpa no ama wo papa ada so for now nyame bɛyɛ w'adom wote wate na nyame mbiebie kwan ma wate afa ne sɛ wakɔ boarding house da student mattress so for now na ma papa ne nna mpa no so wate because akanfo awadeɛ. Sɛ papa no ɔhwɛ wo o, wanhwɛ wo o, Nyame frɛ no seesei ara, yɛbɛka akyerɛ wo sɛ bɛtɔ adaka. Yɛnnim adwuma a woyɛ. Yɛbɛka akyerɛ wo sɛ bɛto nsuo gu no so. Yɛbɛka sɛ hyehyɛ nnoɔma fa bra. Nti no wɔte aseɛ ma no hunu sɛ at least wonni bi but ɛduru baabi a wonni baabi da no wode wo mpa maa no. Wote? Na ma wo papa nda mpa so na yɛ. Mpa ne nyinaa sa o. Mpa mpa ne nyinaa sa asɛ sɛ. Deɛ na me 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 da so. Ansa na me bɛtɔ bi dɛm tɔ ekura week mmaa. Ɛma sɛ deɛ na me me da so. Wɔtumi atɔ mpa week mmaa. Na baako no ɛ. Baako no mi yi gu anim wɔ. Anim anim ɛ. Ɛyɛ nɔɔma ɛyi deɛ asɛ wɔn akwaro. So nea watɔ no last week no fa ma papa nna so. Wote. Ebi nna hɔ bie maa me mɛda so. Tɔ fa mat fa ntoma fa blanket sɛ fam na da so. Fa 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 blanket sɛ fam na da so. Na hwɛ kwan a Awurade de wo bɛfa so. Ɛno hwɛ pages ne chapters a Awurade bɛbie no w'akwan mu. Wote nea meka kyerɛ wo no? Wote nea meka kyerɛ wo no? Sɛ last week wotumi atɔ mattress a, anaa wotumi atɔ mpa a, fa saa mpa no kɔsi dan no a yɛreka no mu na ma wo papa nna so. Na hwɛ sɛ w'abrabɔ no sei ara na ɛbɛkɔ anaa wobɛkɔ w'anim. Wote nea meka kyerɛ wo? Hmm? Mama efe. Me ba hwan? Me wa asem. Oh, okay. Oh, the bar na maka. Come and promise and fail. Me me ba bi wɔ hɔ sɛ ɔbɛtɔ mattress ama papa no. Ma me twɛn ma ne de aba nsa na ma announce. Wate? Ɔsɛ bosome so yɛ ɔbɛtɔ mattress ama. So hu, womfa mpa no ma no koraa, wo sɛ obi ɛ sacrifice na ketua sɛ ɔde bɛtɔ mattress ama wo. Ɛnnɛ kɔhyehyɛ mpa no na papa nna so. Wate? Wote? Yɛbɛhunu kwan a aha yɛ forest. Wote? Mama efe mpakyɛw mekasa ho kakra mepakyɛw ɛdan no a mose wɔnkɔ da mu no na yɛ sɛ obi nneɛma sika no ɛsɛ me memfa he na makɔ akɔtua. Yɛbɛhwɛ ho asɛm aka nso nyame yɛ why sɛ ɛyɛ a wo pirikyi nso nyame yɛ why. Hmm? Isaac eh, Onyame bɛkyerɛ. Na Abraham de ne kɔ no, na wɔni anidasoɔ. Isaac deɛ onim sɛ yɛde ne kɔyɛ sacrifice. But wɔduru hɔ no, wɔgye Awurade di na wɔgye n'anum asɛm di nti no, Awurade sakyera awiem. Sɛ wogye Awurade di na afei sɛ nea woyɛ no ɛtene wɔ Awurade anim a, daa ɔbɛko wo ko ama wo. So 5,000. 50 million. Ɛyɛ 5,000. 50 million. 5,000 ɛnyɛ 50 million. Mente ɛno na se. Wote aseɛ? Ɛyɛ 5,000 ɛnyɛ 50 million. 5,000. Abusuafo ɛyɛ wo sere hwɛ sɛ obi te fie ɔsɛ na maame ɔyɛ sure sɛ wɔ preach okura bible deɛ onim nyame Ei ɔbaa wotumi wosi wo kunu aboa me ho fon bɔdam wagyi me ei ɔbaa yi tumi si ne kunu kwasa ɛne papa papa wahunu amane papa wahunu amane paa na me ne mpo anka fie ahun sɛ mpo mensi wɔ bio ka mensi wɔ bio na akyire mpo akɔ nkɔtam aba bi amfa mmɔ me ɔbaa wei yɛ ɔbaa wɔ sɛ nipa da sɛ no nware no hwɛ wokɔ ware bisa o Ɛfa baabi deɛ ɔyɛ adeɛ. Nso asɛm siiɛ no, wohu sɛ asɛm no siiɛ, asɛm siiɛ no, so wohu? Onua, so wohu bi? So wohu? Biribiara nsiiɛ no deɛ, na ɛyɛ ɔdɔ o, na ɛyɛ ɔdɔ. Na mmom asɛm no siiɛ no, so wohu nsɛm a ɔkeka? Wohu nsɛm a ɔkeka? Na ɔbaa o, mebisa o, ɔbaa, wobɛtumi de wo ho atoto bɛrima anaa? Sɛ bɛɛma ɛɛfa mpena a, wo nso yɛhyɛ wo sɛ kɔ na kɔfa mpena. Sɛ ɔbaa, ɛ, bɛɛma ɛɛfa mpena a, ɛkyerɛ sɛ wo nso kɔ na kɔfa mpena, ɛ, mpena bi anaa? Wo na w'anim bɛgu ase o, na ɔno bɛɛma no deɛ, ɔno n'anim ngu ase. N'anim gu ase koraa mpo no a, ɛmfa ne ho. Sɛ ebia ɛnyɛ duabɔ bi na nipa no ɛbɛbɔ no a, ɔno deɛ ɔno no, ɔda blue, ɔno no ɛmfa ne ho. Na wo wɔ bɛɛ sɛ me kunu afrɛ ɔbɛ bi afrɛ no ɛna sɛ nti me nso mehyɛ da afrɛ ɔbɛrima ɛna ɛyɛ dɛn ɛna ɛyɛ dɛn yɛ ɛ sɛ ɛware a o na sɛ wopɛ bɛrima no a na sɛ wopɛ ɔba no a bu w'ani gu biribiara so bu w'ani gu biribiara so yɛte sɛ na wo deɛ woyɛ gyimifoɔ wɔ awareɛ mu yɛte sɛ na wo deɛ wonnim kasa mpo wɔ awareɛ mu Na ɔde bu ani gu biribiara so. Ɔno ankasa bɛma no ankasa kɔkɔkɔkɔkɔ a ɔbɛkɔ akɔpem. Yɛsɛ woto boɔ bɔ dan anaa bɔɔl ɛbɔ dan a, ɛsan bɔ wawo so. Nti gya no. Ɔno abɔ bɔɔl no ara na ɔde pem ba na ɔde pem ba na ɔde pem ban a, baako pɛ na ɔbɛbɔ apem dan no, ɛbɛsan abɔ ɔno ara ne so. Ɛbɛsan aba ɔno ara ne so. Enti ɛnyɛ sɛ wo kunu ayɛ bi nti wo nso wokɔ akɔyɛ bi. Sɛ me kunu ayɛ sei, me nso mekɔyɛ sei. Wontumi fa wo ho ntoto bɛrima. Wontumi mfa wo ho ntoto bɛrima. Nti mo yɛnhwɛ yɛn ho yie. Na ɔbaa deɛ ɔne wo kunu te a, ɛdidi atɛm sɛ ɛ, wote afidi kɛseɛ yi so nyina adi atɛm. Ɛredi wo kunu atɛm. Na ayɛ sɛ ɔbaa yi, maame yi, ɔmbu ne kunu. Ɔbu ne kunu sɛ ne kunu agyimi, ɔyɛ gyimifoɔ. Ɔyɛ gyimifoɔ nso ɔno na ada wo so abutu wo so adi wo amoa wo. Amoa wo. Ama abɔ bra ba bɛdu mpɛmpɛnsuo sei. Afei na bɛbɛka kyerɛ wo kunu sɛ ɔyɛ gyimifoɔ. Woka kyerɛ wo kunu sɛ ɔabɔ dam. Eh? Sɛ ɔyɛ yalefoɔ. Yɛyɛ yalefoɔ yi ara na ɔda wo so butu abutu so a wanyem ɛ wawo ɛma fo sɛ five yi. Eh? Hom yɛnhwɛ y'ano kasa yie o, y'ano no, yɛnhwɛ y'ano kasa yie. Wode w'anya sɛ wompɛ wo kunu bio, woretu no atwene. Ɛbɛyɛ wo sɛ woto no twene yi ara na obi nso atam no de no awura ne dan mu. Na obi nso atam no, na wo a wote afidi kɛseɛ yi so di atam sɛ hwan na ɛba abɛfa wo sɛ ɔware wo? Hwan na ɔba abɛfa wo sɛ ɔware wo? Nanso bɛma ko deɛ ɔnnue o. Bɛma ko deɛ ɔnnue. Ei! Sɛ me kunu abɔ dam, wagye me, nka bi da. Me nuabaa wotie me, ndi wo kunu atɛm da. Hwɛ mmarima o, wɔn pɛ respect ankasa. Wɔn pɛ respect. Wobɛhu ɔbaa bi ɔ, wobɛhu sɛ bi a wodeɛ ɔyɛ ɔbaa kamakama, wo ho ɔfɛ. Ɛnso wonnya kunu papa bi anware no o. Nanso sɛ bio ɔba a, kyerɛ sɛ n'anim dua no, wohwɛ koraa a ɛnhwɛ. Na body no koraa wohwɛ nhwɛ no, wohu sɛ ɔbaa no a, wohu barima bi a edi n'akyi a, wobɛtumi agyina ho atee n'anom. Ɛsiane sɛ ɛnyɛ dɔ bi na ɔde gyee barima no o, na mmom no, respect, obuo a wɔde maa barima no. Ɛne nneɛma nketenkete bi a ɔyɛ de ma bɛrima no na bɛrima no nte ne ho gyae no. Ɛno nti na bɛrima no nte ne ho gyae no. Nanso wo deɛ wobɔ si, wode w'anim dua ɛfɛ, wowɔ to, wowɔ biribiara, nanso wonyɛ kunu papa ɛnware. Bisa ho sɛ ɛdeɛn nti. Ɛsiane sɛ bɛrima no ankasa wo ne no twe mpena no a, womfa respect ɛmma no. Ɔmfa nidi a ɛsɛ no ɛmfa ma no. Da biara wo deɛ, wo deɛ na ɛyɛ. Ae, wo deɛ na ɛyɛ, yɛnni w'akyi. Hwɛ, ɛnni wo kunu atɛm da. Ɛnni wo kunu atɛm da. Hmm, ɛnni n'atɛm da o. Na mmarima, wɔn hia respect. Yɛmbu yɛ kunu nom, yɛmbu yɛ kunu no mu. Ɛnni wo kunu atɛm da ɔdɔfoɔ. Sɛ wodi wo kunu atɛm a, woa w'asɛm a, w'ankasa wo gyegyeregye. W'ankasa wo gyegyeregye. Na sɛ woyɛ te sɛ maame yi deɛ yi a, ɔdɔfoɔ ne w'awareɛ no, ɛndu ti ɛ 2 days, 3 days, day na mpo ɛbɛgu. Day na ɛbɛgu. Na mmɔfra nso hwɛ, mo papa te hɔ. Onni mattress so da. Momfa mattress nso mma no nda a na mattress aka wei a. Hwɛ wo papa o. Ayɛ na ɛmmea sɛ nipa no te ase no ɔmo nkorɔkorɔ no. Maame yi ne kunu te ase no ɔnkorɔkorɔ no. Ma ne nwu sɛsi a na ɔnhwɛ. Ma ne nwu sɛsi a na ɔnhwɛ. Ma ne nwu sɛsi a na ɔnhwɛ. Ɛyi aman nyinaa momfa mmɛ TV so na ɔnhwɛ. Nipadua nnipa bebrebe nyinaa nhwɛ. Ɛnna ɛho asie de ɔbɛhyehyɛ. Ɛnna gye sɛ ɛyi abronsan, abronsan na ɛho asie deɛ ɛbɛkɔ abronsan. Nea ne nneɛma a ɔbɛyɛ no, ɛne ketewa na ɔbɛfa, ɛne nnuane a ɔbɛyɛ no, ɛbɛgye wo nsam. Nso na ne werɛ fi sɛ ne kunu te ase no, na ɔne ne nka. Na ntokwa na ɔsɛ bɛma no koraa mpo no wabɔ dam. Ama watu no koraa wɔ ne baabi da. Na ne werɛ afi. Nipa yi ti ase na ɔsɛ wonkyerɛ no ɔdɔ o, me nua baa. Nipa yi ti ase no, na ɔsɛ wonkyerɛ no sɛ ɔwɔ wowɔ ɔdɔ bi de ma no. Nyɛ sɛ wowu awie no, wotiitii wo kunu sɛ na sɛ ofiri wo nsa a, na woyɛ dɛn? Sɛ ofiri wo nsa a, na woyɛ dɛn? Wombɔɔ nnipa da, sɛ yɛnka nkyerɛ nnipa da sɛ ne biara nso wabɔ da. Ne bɛrima yi ɔ, sɛ ɔkɔtena baabi na ɔsu a, maame ɛbɛnya no. Ɛbɛnya no. Ɛne nsɛm bi nso ɔnsi a ɛwɔ sɛ yɛnka no kokoa mu no, ɛnya abɛtena fidi kɛseɛ so a na yɛka na me kunu no ne ho nni hɔ, na me kunu ne ho nni hɔ, ɛna wɔn adu. Ɔmbɔ adwuma nso ne no awo. Ahyɛse na wo ne no twe mpena no woahu sɛ ɔmbɔ adwuma. Ne ho nni hɔ. Woanhu? Asɛm si a ɛna ehu deɛ ɔdɔ woɔ. Me nua barima yi, sɛ asɛm si a ɛna wobɛhu wo tamfo ne wo dɔfoɔ. Even koraa mpo, yere koraa mpo no, yere a ɔbɛn wo, ayɛ sɛ w'ataadeɛ koraa no, ɔno na ɔbɛyɛ wo tamfo kɛseɛ. Mmaa bi nso saa. Mede wo bɛsia. Me dear ne Queen Blings, me so so bɛ like, share, comment fa ma me na afei nso no, me a bell no so feedback biara no, mede bɛba abɛso mo. Makra mo.